nipa why den what na bra bon nam nti ye wonim pan these people doesn't care about anything nti na Bible no say wonkofo bi won mo a ye bomo ma eda bone ye do mu twa so e bi asem bi ba besi ni ye ku omu te say nwan ye de omu yi apaye e masase no eti se wonnim na so do ho ko bo wo mo a ombegu nu nyina wu abom I see eti owuo ene nipa hyebre ene nooma no eboa but owuo na wo de bewura mu no ene hyebre mu nsem no sa wo bre so a okọ ena se enoma bi besesan wo abra bomu nso a owuo timi ba se niam bi besesan wo abra bomu a owuo timi ba me pa cho me pese menya eho no clearly se me ye wo me December 4th na me ba no minim se eda bi say dru a that time no pe Nyankopon abode ne whatever it is no that time na wo se me wu but metimi de me ho akodom obi metimi aye bibi that time na nyame shema me say samre no na me free mo no you be cutting it short because you were not at the right place at the right time. Oh, it's no only Nyankopon muntimi nka hwe because Nyankopon hye say ebia krowei be the jeba bitum eti Sodom and Gomorrah dey Nyankopon ye one more person save one he let them leave the time of Noah one more person save one omo free assassin so ekopoma dakem because these are the covenant people eti Nyankopon onye ne normal basa asa enti o basa asi so a wudi nkan wu ansa na wafefe foforo enu nti na nipa bia wo hwa abofra bia o basa asi so a ne home no esesa eti ehod mu no owuo si ansa na abofra bi wagisi ye bono krampo ye ne normal bibre ansa na wakam enyankwa oni bibi otwe frama no and that is the original name of God where eti yana nanom se omo frɛ Nyankopon anomo ye bibia omse twedi ampon kwame ensa adenti na no mo frɛ ensa no magye so say you which is the original name and the vibration of God in all creation. Eti oba asasi so no the question is how far do you get in touch with God? Eti o hyebre ene won krabia mu nsam wan kasa no eda ye bewo no na Nyankopon asan ne bibia eti wo masasi so ko okay o twen wo bre okay angel ben be hia ya wo to brebe eti season no ene determine what you are supposed to do. It's even the exact time you were given no ya wo ba asasi so no eno ene ye Nyankopon intend for you afi uperious so ewo mo ede omo ye mawofo wawofo eti the question is ye hu say we na Nyankopon ede manipa no na emum edin ben eti edin na do betu nipa so no ene ma ne kra no eye din eti titibere mu no se ye wo abofra na ni 8 days a ye ntu ne din aden ye hu ne se ebia or pass on this earth the same thing happened to Jesus Christ ye train for those days. So the biblical way of interpreting things is with our culture, our history. Any ekwan ya na nam no mo fa so ye omo no ma. Eti se wo hwe no ma mu ye nipa bia we basase so na wo di udwuma bia no wo ye nipa. Wo ye odasani ana wo ye nimpan. Enti se wo be ye nimpan de a se biotafra che nipa bia betimi abọ watwene. Okay. Tumi bia betimi abọ watwene. Okay. Obi a betimi ayusu a manipulative system. To obi wo ho ma won o ya de bi onne ne ho. The body na kasa ho because another body, another being can possess your body. Yes, even Jesus Christ can. Or so to try honhom firi obi mu. Na sa honhom ne kono ma nya ba bi e hono ensuo eni antena because every spiritual being epe be ensuo. Okay. Because the first thing God created in the universe is water. It's a heaven, it means water there. And ahunhum nyina nipa nyina enso mu ne yanam abrabom ti na wo ba asase yi so a the first thing I would free mobile ma me ho mu yenso the amniotic fluid apai now I will show you into this earth. I see. And there's no way any being you are so a spiritual being onfa enso any dwuma because God will never be at where there's no water. The first thing God created send the pabit me di dwuma. In the beginning, God created what? Okay. I see, He created heaven and earth, right? But heaven in Hebrew is shamayim, which means sham mayim.
Mayim means water, and Sham means there. It will say heaven, it means water there. So in the Hebrew, the original context, no, and not in a namu, it should be said, Senipa ewu no kwa kutrensu. It's a yamani shanty dear. No fan kutrensu, and it exists. That's the truth in the scriptures. I see. It's me there, me pesenka yejina shebrani owo senkrabiani owo hoda. Aha, nti afena ye dwudwam. Ye dwudwam. Enti obi a ye wo na ba asase so no. Odi nkan ewu. Odi nkan ewu. Ansa na wase abankwam. Wabankwam. Eti se de odi aba ahye asase mu no. E wo se pro. Na adepa na ewo abani mu no epie. All right. And I was saying, you say ye wo what time I was say would free moon. It is established. What they buy? What they buy? And see, say ye can say, way, wakoshia, you quench ye woo. Na sa the quench ye woo no, a your no name from so be, a your be a sign be, a your be any na swap, and I say, Yanko pon you say, name Rena Swinty was so. Number one, so we be woo. Ebi wo ho na Yakopon ehhehye ye. Ebi mo ho nso na ye ya ankasa. Sa ni pena. Ya ne am ye ho kwan. Okay. Ebi nso wo ho no mo ana eye ade bi e de ato ye ho so. We have casted a spell on ourselves. Ya ni peduane the spell bi ato ye so. Ana obi na the spell na ato ye so. Your name. Who bisa me di? Okay. Your name. Okay. Can cast a spell on you. Enti wo maame eno wapa Nyankopon se abofa we o meye engineer na wa mma kwakofa din a enfa engineer ho a ogiri se de na besi obeye sa nipa kro ne de no eti you are going to swap enti nipa bebre ho mo hyebre no mo nkrabia no o maame mo na ase no eti titibre mo na asa na ebetu din krampo no ye din kan ko hwehwe they go to make inquisition send ye so mo Yesu Kristo kom we come make inquisition how much more you se hwehwe din ansa na de ato abofra no ade ade no be na asase so or you obi e wo se oye ebia presenter e wo so oye say e fa na kra no pe because from your date of birth in your house I'll be able to tell you where you love to stay. I've never been with you, but from your date of birth, it's very simple to know what you'll be going through this year, this month, today, and every moment of your life. How is this possible? Nyakopon na hyehyɛ tro no. Bobi o hɔ ma won, sebre mu nsɛm a wo so enjoy no. Na ne ma mu so di din bi atore so. Na restrict no from manifesting. Okay. It's a din na ye de to so no. How is it spelled? That's a spell on you. It's a spelling. They are casting a spell on you. They are so. Enti ewoni bi wo hɔ no ma e din na da wo so do create me asesa woni ama bi. E na wa yonko fa bi, ayonko gro bi. Enso etimi esesa uwo mre no ma okofa uwo bi eni kwan se okofa se ne ka ye na okay me fa ne se ya hyehyɛ se ne we e de ka we e kwa kowu woni mo e na akotena mu bi e na asemosi e de na obey something has to happen. Are you getting it? Ebia ene eye eda e wo se odwin sika ho o transact wo ye normal wa anya ne sa na de kwakoya de foforo it is can ba bisi wochi de bia na hia ene ana bosumi we eni kwa so oto ade because your bosu afi bi wo honma nipa uti wiase mo a according to your destiny you shouldn't buy anything new. Me ba cho say you shouldn't buy anything new. Opa koto ka ne ka mo tie raba eja betimi atom betimi nya se obi shebre no no enye so obi shebre nipa bia wo wiase bia ye wa afi eni kwa so oto hwe mo no afi bi wo ho a ye nto hwe dada na anai bia wo safe no wo project dada bia then you focus on it okay so that it will bring you more money ye wadwuma bi wo ho ma me meye wo koya emoa wo ko pa bi de to me oyere papa oni oyere di owayini oni dia mahi asa ye na asa ohumi ya no de ne do ma me kwa onoye ube kwa jame na ma ye nude onoye ube ko yapo na ya ye nude ni onipa mama aya onche ewo asase so empenyimfo kasa omaka ato ho yesi nipa papa onche na nipa papa oche adenti na nipa papa onche ewo atiasefo asase eso memoma ha edeba Akoma 87
94.9 enche bi asombe hwe yɛn Onia TV ni mum sa brede hwe yɛn Facebook, TikTok and YouTube okɔ hɔ no ma na wahye na wa ma wonua bi nso enye bi ahwe na wetie medin di Beatrice Biogabra obetimi afra me Aunty Bea metinem friti sabre ya ekɔpem sɛ no miensa bɛbɔ na ya sorry ama sports for no nso ababa betina so production team members Nana Bila Kantanka, Emmanuel Owusu Littles, Spartus Kojo Sakodi Beluchi ena Nana Yao. And the yellow sisifo miensa menim Obaya Brefo Eraba Papa B ena Ajwa Peggy. Omo ashe yellow ni nyina Akoma fufu party anyame ya adoma memenda echinechi memenda ya baso etina omanji yellow Akoma fufu party 4th edition fufuo na waje se de ohia ene wayowa nti yebedi fufuo no ho enkomo kakra na ene motivational mede airbro no don't lower your standards to please the majority or the masses. Don't lower your standard to please the masses. Oye nipa Nyankopɔn obo wo soronko obo wo de bibi edua wo mu ena wankasa wonim bebi a wo pre akọ obia efa wo hwe wo standard na wo se da bi ena wo befa enti bi ho na wo fa no nipa bebre ne wadwen ene wonya adwen se wo fa bi ho no because nka ye nyina ye fa enti expect se nka wo nso wo befa ho bi na so wo hwe de Awurade de adua wo mu na wo hwe bebi a wo kɔ na wo hwe ni monyam bi a Nyankopɔn de ama wa wo mpese wo bɛyɛ de efo ni nyina eye ni bi enti no enye so obi a eye bi ni enti no wo nso wo pese wo ye bi. Be unique, be different, don't lower your standards to please the masses. Eno ene ende me futuo ni mare chichi sema wa hutie me na wa wo hwe me de e ma wo adwa ma wakwa ba Aunty Bea mi joso ohwe de nyame adom ne waye de papa adom obi a wusumpo ai no matter what make my way ai wono ani are chichifo ai yakobɔ ne yeboafo no ani de nam o de yebedru enso amen sister pacho ho ye yakobɔ adom na so adom me ho ye panra grandma odi ni birthday ni ye ondi kra obedi yeda na se oba aboko de Awurade adom Aunty Bea na so adom me ho ye Awurade as adwa me sha say free ho don't lower your standards to please the masses. Mama me da se ma yenchia ye tifo na yenchia ya hwefo enche susu na ye yi o matum fly ne de ne omunyina ye tufa mama akanfo kase bi o se emfa mememfe enkomene nkase no mani hia wo ebia na ebrebedu bra wo mene na ensuo bi nyeden eni ho na age wo nkwa enti eyade a memede etumi hofo ne mimi feel se me ya ebeboa me ede me nkan ko beba no mama enu aya na ehia me pa because me ya ana me yiri me ho epese me ye bibi ma akua hu se we de adwoa me ye na me ye de akua ye ni bi no mama me bisa me ho se akua ohu ana ebia na akua wo hu enti me ma ye de me feel se metumi aye se be ya obi tinche ka se ade we de adwoa pegi so atimi aye den aye bi ota se ena bronika innovation na nsa no moka no enti abrabo we mama asa na tie all the time ye bibi foforo na obi sunsuan wo ene na metie sports na one of the sister stations bi wa Accra no o se otiti akwada ana se oye adwuma panyi na akwada fa wonsemu a be mfie miensa na se akwada no wantumi anye bi foforo wo master ne nkyene se master no wasa wabon ta no kai wabon ne se ni nyina ye omo sports nsemiam todi nam se no crow eye no kre ne se master na kire kra na wo akwada no wo so wo hwe na wo so utimi eye bibi enye dede bia de master ne be ye no na se o kine bi wo hwe se de master ne ye ne bia de master ne ye ne bedurem na atwam ha star no ho na be ba ho bi ma ba be pama ade ana ho na be ba ho bi m de ne ka be den e dia bro sometimes
abrabom nankasa all the time be creative, be innovative, ye be say be ya say chine be say de kro na obi che o say ni ho bie mu a de wo ye no na eno na ba be ja konwa atena so. Me da se papa era all right obash twaso Aunty Bea medasi na ye fa akonya we so de achia atiefo nyina ene wo mo a ebo donko na omo be hia yen ewo onua TV. Aunty Bea asem we asem a wo kan sesi a no adwen bi aba be si mitirim e ma me kai abofra bi ana oko school ne class fo nyina ni made na abofra na bonwa ma une utro ABC di kura gu ho na teacher ni abodin no say bisa akura ne say we ye din kura na ontimi nka na emma akura no bemwan because no oni made ne classmate fo no nyina di agro no wokọ mu a na ase wo mo tete wo mo ko ye kira dia na ye ni made sen eti akura no ko ne maami fi a na obo na mane na ne teacher frɛ akura ne parent say wo ba no woni mu hwe we na ne maami nya lecture bi a otu ne boma akwala no na akwala ne hia entoboase a ye de kire na de enti lecture ne de ne kɔ ensuo so akwala no du nsuo so no wa ye kodo ship a obi antimi nya bi akwala ne timi fa ne paper ne na yi draw ensuo no ocean ni bibia na boy ni hunu se there be akwala ne bibi woni mu na momenye won ne classmate fo no enese eti e bra ye penipa obetimi adro senka se wotiwe ya akula na draw no obe draw kra ma ne art no kra ye fe asen wow image no e bra teachers ni nyina hunu se akula na dwene ye different no wo school no award no akula na giye na we be share parent no sa me fan say e movie me hwe ye no me sua niam bebre ema me hunu se ewiase nye nipa nyina atwa ahia no ena wo se nyina ya dwen ye baako na se woni mass na no chese minim mass se woni english na no chese minim english brofo no bi bekati me kai I remember say me ko school me brofo ka until me December 22 me kan ye sere me emane me mane ha me ka na ya correct me kakra mano ekokwa aso minimum mass me wode emi nso minim obi nso wode ono nso ye den enim enti ye nyina ye ntimi nyepe ye wo classroom a ani kwan se parent itie mi a na se wo bani made a susuma wakomantu e wa akwala no na akwala no so wa adwene a ekura na obi antimi ne no emeye pe ebi ni akwala ya de na mechire e ba se ye draw ocean ye draw school dan ye draw bibia akwala ni art no otwa wo bia ewo classroom afei na teachers no ani ahyase e ba akwala no wei ma ye hu se Nyankopon obo ne mma no wanfa adwene baako ene hye ni tirim obia wone de obia so de ye unique iti parent itie mi a obani mu ade a o wade bi wo hono mo a onim a ne classmate fo no enso so enim ante medas yo era medase akaba bi medase pa ye nchia tiefo ne ahwefo Aunty Bea wiase na Nyankopon bo yen baaye no obi ane de ode adua ni mu obi ane de ewo ne nsa no obi ane de ewo nani so a wode ba asase so obi aso ne bota ye ne tiri mu po de ba asase so menje ndi sense ntwa adwuma ye yi se yetena se ye kan news na ye nyina betimi aye pede biara da enye dan ya obi woni unique style bi ode ye na ade a obekọ soro aba fo mo be kan china kamako untimi enye se sa nipa no enti da bia meka se be unique in your own way won ko ano da mu soronko mo obi a wa bonti on pese me be se me yes Aunty Bea so mensua de dodo ni momu ye dai eye because dodo na de no mo ye no me hu ne se ya bonti no be hu sa afono amanfo no afo be ya afa bedu be no mo na mo bo ye no wo mo abese atwa achia wo omo abese atuoma no de de agu so na akra de yi usuesu aso mesi ne wakwaji wani su ni ade enti ewo adwumam ewo abonten ewo ba bia empanyisi ye kan food afro ne ye kan fo achacha wo mo ato ayi hosanna hallelujah no wo mo na saka crucify him eye na oda won so eye na won ko awo ye wo de nko wo ba bia
enka ye bo adodo ne ma ye ka jagu omo so no anka wo nka ho enso nam se wo kɔ pɛ de omanfo pɛ o pɛ de omanfo ye no akodi omachi no ene hye eba mu nyina mafra mini ba bia fa motivation we free mate min do mu bebre mate enti yesra busuafo ne atiefo okay menye de wa ho odin timi just to please the masses me da sepa enti no any your motivation na ene ye de abramo ye say be uniquely unique de bia inshaba has say you can be differently different. Don't lower your standards to please the masses. Ye de wo feel say no standard no e fatal na esel na enam so why you unique na why you different. Me see me di the Beatrice Spiogabra obetimi afre me Aunty Bea na enem ma yes please yete fikesim na maame bi wo bebia na obu ose se opese wo yere eyete se wo maame a enwura eji wo fie boso otia se bia wo maame a wotete wo no mama shalo pa adwuma pa o mpefi ene anopa na de prayer twe no otutu nwura no oyesi eneja andus ko fa me ma adwa na ode me yeden e bai me soso se bi akwadworo enti de bia andus benya na kam te se mama shalo de bia no pese te se mama shalo me so mi to me so minim sa de ne enti wo se do ka chene ba wo se wo pese oyere eyete se wo maame wo a enwura eji wo fie boso because oyere want me nyete se wo maame na opa adwuma ye no ti the best way ni say no akopa do de bia obaba be prapra amawo ai se maame se enwura beji wo fie aboso ti me sa bene hye metrim besi nne ti mo ware me a se de o maame te me minti me se o maame me de efiri maame fie na eba e na oso do de eba yo me da papa na me sha se fi oba ho enne ma hye yellow sisi enne ye china pen na dan temu yesi ebedi fufu monka bibi nche tiefo eni ahwefo Akoma fufu party Aunty Bea bedasi no kre me akra me be pie t-shirt and then am beje me de na me hu say yellow na me bisa say na de na ye yellow yi na che say nsisan ya abam because dem hu yensa na ye white enti say yellow abade na che say light soup na be koso adana nkatenkwan de menye hwe say nkatenkwan ebebe fufu na se na aka daba akopɛ a itwa ntemu na yekodi fufu na fufu no kamen sɛ omo mu frɛ chichiri a eba ne dɔɔso eba be di fufu no na me wodwom no oba ya me hu ade yi wo TikTok na wo na so na me se fufu oba na obi aton ma wa ye be chi na tum eti obi amra no me di fufu ni bi na de a wo hia eye wayowa ayewa no oba na sɛ wo fɛre a wo de fa hye rabam na fa kita na no an se wasesa nkrofo na mode aba na nyina ya to yensa edidi we ye get together we a ye edi ahye kumase man nyina anyumunyam ye de hye asante man nyina anyumunyam stations na bebre wo mo ye na so mo modikan ne de obi no betimi ato eye akomafo enti ade a wo hia eye ayowa enka akiri so se wo mmai kumase na because of fufuo ni nti no obefa ka aba ye de ye twɛn oba eno an say wanya eye your friend say wakaka duro no wanya meko kakra na wanya liver kakra no wachi uchi na odi fufuo ni tum na ye oje olai soup gumu a anya asam ketu a wa hwe krobia kasa ho na wo mfie no Aunty Bea eno an say ayowa e na wo de beba e da mase so me da se papa era general me da se papa ma yen kan kire atiefo ne ahwefo ana no da mo beson ha ko ye se ye pa mo cha mo fa nche ye nya boapaye na asem kakra kase ya to asante mai Ghana mai eni wi ase nyina ye ntimi ntina se ndi fufuo ara wo sem se na nka memenda ya bo adem se ye di fufuo da bi Akoma mpanyifo management omu ni mo de na omo kire se da bi ye di fufuo no a enye ye nti ye tu ahyeda na we yankwa akiri eye memenda we ya na ye ka 16th no obadwen se ewa akiri bia na bosom da bi nyame ya adom ochini fie nkwa na etwa ntemo enti epamocho mo ba ya mo beso ha amaso ne epamocho mo mfa nche na emom nyame ya adom eda memenda ka kire obi na obi so nka kire obi na obi so nka kire obi say fufu party no eba so live and colored eda no mesesa atemu da bi wo ho a
ye ni Nyankopon akasa ya bɔ mpa ya sere ne sɛ ɔma yɛ ndi fufuo we yinwie ɛne edi wi anadwo da suom dum yenu oba ye nyina yɛ ready esanse yɛ di fufuo ame ye bɛkɔ nti na me yɛ adom ɛsere momra na ye nyina yɛ ndidi mom na yɛ ka ne sɛ bi ana pɛ so ɔso yasen ɛyɛ 0209 11 90 0209 11 90 so yasen sɛ yɛsika fam anasa ade bi ade bɛboa ma fufuo na wie pɛyɛ no de ofrɛ yɛn baabi a wo bebetu hyɛne aba na abɛgye ne adawase me da se papa me nkɔ adwo hɔ na yɛnkɔ mama ɛyɛ fufuo de ohia ne ayo de ohia no wayo a ɛgye ebo ɛyɛ miminde yɛ yɛse enne kwan enne ne man nura kwan yɛ tenten we de nyame adom last week ni ya yenim de esi ye nti ne etu hye da no we de yamfa nkɔ akyi ɛyɛ miminde ya na mama ni gi sɛ mawom ni sɛ on sɛ ye station manager onni fufuo nti nka oba ka sɛ o mi de mi ni fufuo nti yɛmfa nya aduane foforo ba da bi ɔse dodoɔ na de anima ni fufuo nti oba yɛ no waso yase na ɔse yɛ ntoa so mama wo ba ɛyɛ wayowa na wapɛ lorry fe dodoɔ bi a obetimi adie bia mama wo kita ayowa nko a ubenya bi adi enti sa wote yɛnka ɛyɛ memende yɛ kuma titi mo anase Akoma FM yɛnkyem ha ododo a wo so pɛ baabi Akoma fo yɛ omufu party no obia bɛkyerɛw ka kyerɛ obi na obi so nka nkyerɛ obi mo ba na mapɛ mayo na mapɛ lorry fe ensuo ebi bɛ waase enkwan bɛ na wo pɛ enam bɛ na wo pɛ yɛse bedidi na hwe nkwan ne kɔ ofie firi mama wo mpɛ we na wo pɛ de yi enka anniversary nke enko betima hye de ma na nka yedi ya de but ye mpɛ ne sa ye pɛ sɛ ye som asanteman ye som Ghana man ne sent ne yɛse eye fufu party ne wuhia ne wayewa bra ne bedidi free ne kɔ fie kɔgye wa home mama yo me da se papa Akoma 87.9 eno na wate minuamba ne nyina enkanya me yadoma memende ya ye baba bedi fufu nti eto nsafre obi bia wote yenka na obetimi abanko ade brade ohia eye wayewa omo maboa ye pa me edi dwumedie ebremo eye grow fine herbal tonic, it makes you grow fine. Ayiko seasoning powder ukodwa manso a osimipa ayiko seasoning powder midima fu herbal clinic Dr. Time da so pomo tomato mix ono so asoya sniper papa yedamase Flora Kids baby diaper eno Delta paper milk for enedia batobi nefa ba oba no nenyi inkrodo so bia enfri oba no eto ho Volta catch omo de tilapia kese fresh ones eno mo de sponsor yenjumedie ena Legacy Foundation enso edini Levis Cup ice cream papa fie ewo Askwa New Road no ho no ma ho ena obehu Levis Cup Legacy Foundation omo enso eboa yebie ena afen so Agbozo Herbal Clinic osi bema tiase a ne bema enwu ono nso sponsor yebi Extra Juicy Locals ope so bolo ene zoncom ene de keka ho ni nyina wo ye program bi na wo ye event bi na wo program na be yes setup na ma wa Extra Juicy Locals ena adumu ventures Reverend omono ene ne yire yedamase pasam nso maso yasne ena Kumasi Bitters enso sponsor yebie na emma we nom anase choba operators we mu ena nyame ya adumu a omba ba be ye aduane ama yen eye memende di yenim ya eye Betty's Kitchen or Askwa Freeman Hotel honoma ena obehu wo mo Stay Bright choba or adwen kwanta de chemso sisi choba enso e wotano so obafo wa ewo Ashtown Overhead View choba or Askwa Akoma FM yechi he ya ena obehu wo mo na After Hours choba ehonso eboa ye bi aben bebom choba ewo pankro no KG Sport inshaye so oben banners eho ena obehu wo mo ena obaya choba enso ewo crowfrom omo ena eboa ye nyame ya adomemenda omo be ye aduane ama ye edi free na ye won komo bi simatew ye bedi kinya boy no nenne ye share program ya se anwuma ye de sha ase no ye si onipa mama no hu ye hi onipa mama hu ye hi onipa mama enche e wate asefo asase so eye nkomo ayaka ene nsema mpanyimfo aka ama ya te se nipa papa nche nipa wo hwe nkra bebre sei nipa nyina edidi no wo chansen mu sei na nipa no wewu no wokọ ya yenka ye bi mu yaw na wotwe etwa mu die si ye na wotie mpanyimfo efiri mu papa omo ye nkofo bi na mebisa mo sei ntinyakopon omo depend on how people we nyina you didn't listen to their prayers. Why do good people die early? Eno ene
topic a ye discuss na wotwe nse keka owo hu nsem a nti we de wie na wotwe adomdom ye na se tinkom na se adwada e wo se ye beto aso a na yasan ababa beto aso de nkom foforo e de abrem na menimi nua be ma Reverend Nak e na ebedi nkom amini kan e ma no akwaba ne ka se ye hu wacho ini aba no se ne ra kreka ai boko de nyame no mpa ibu e de nyame asepa ye se ni papa panche e asemo e ye no kre e no kre okay ye mani si wa okay e be na wotwe miensa e kwabosumi nie ye de ye nua ba bi betena ha e bo nkomo edi amekai pa e friend coded frimpoma coded o si o ye street girl na dwuma wo ye eno no nti minim se beluchi ye videos ne ready na o de atoso e de aman na ye nkomo no ye bo nyina awie ye no o si na okọ deeper life osua no nti o sresenka nyame beka obi sofu bia ko obi akoma na watsan atwe no e free street no so era nyame fie na ye wie ye no calls are all right nti ye nuaba no na wo ye screen no so no calls are ye wie ye no e ba ye production line no so no na enya asem ketwa asofu wom omomo penaboa no wom na group bi any na kasa from that time till now na we are na ya na ebi mo so na omo nsem na bebi oho na hoye ne de eti me pese meje asem na free ya papa ya we free eastern region no meje asem na free ne no eja akwa aba na pacho ka betimi aba wenim kakra bi ama me okay yo me pacho udin pacho ye frame me Simon Simon Kwesichu tete Kwesichu chu tete chu ti se o obroni na efre no chu na wo yo broni ni afro chu me pacho fi ne bai pacho mi free east region so manya pacho yo okay eden na edu abedru kumase akoma ye family yi mi da erade ase eni utifo ase okay eni mojuma pana amoye no em se ejuma pana amoye no ena di mi ba ha ene cause me ana me hwe onua e fa captain smart nti okay nti na mi hu mu program no ena mi de eja mi dai enti ahomachi na mi boy ena mi hu noma enti yen asore na ye ko no eni deeper life to ye ba ko asore ni din the same e friend no asore din di holiness revival movement worldwide holiness revival movement worldwide money deeper life mo ya ye pe ye nyina ya kan bom okay all right enti ye penyin no ye friend no Paul Rica ono da yina book na eti no okay ena book yin so o say the key of your life is in your hand the key of your life is in your hands wa bra bosafo na hyewa wo sem okay enti yen de ye boa wo mo a mo pese o mu di nyame achi okay enti me hu program no me yam hye ena bibi won se Yakobon kasa ye kumam ansa na Yakobon se no omma ti se na onu Mose kasa ye no but o ka wa kumam ena me su mi a obi a me bo amanfo enti mi frɛ yenuaba producer no mi frɛ producer no okay ena odi no ma no ma me ena mi frɛ no ena mo ka kyerɛ sɛ yensu ya sɔre no eti sɛ deeper life na eti once wa kɔ deeper life pen no ye betimi atetew okay eti every sada no mi sponsor na be enra okay sponsor na mpacheche say mi sene no ska oh sene be a on kɔ na chi bio on kɔ street no so bio because mi enipa sɛ ohu chiri wa be bia nsese wo be kɔ no be kɔ eti mi sponsor no na mo fo ka kyerɛ me enye yi o mami a yehwe no no nti a obo yi ofisi obesachta me se nyame asem enti ono ankasa no otie mi a ohun se osofo pen na ofre o se ofre no enye nipa o Jesus na ankasa na osofo pen no because o kan Hebrews 7 from 1 to down Yesu na ankasa na osofo pen okay enti otie ni so frɛ no se na papa na ni fraye no Yesu twem no enye onu kwa no te ho ono kasa ye Yesu te but onu kasa ye no Yesu te odan hu ena obesan se upeden upese me odin ena o se mpese me ho ade enti sa eni na otiem no
ɛka yesu akoma ɛna yɛn nso ɛka yɛkoma nti menkwa na megya mepɛ sɛ metiti na kɔpem tam bi na mede no akɔ asɔre nti na wohwɛ a between one man is car almost every day very 2 weeks 3 weeks there na de bia one man is car so fan to aduane ndi sɛ na ɛbɛyɛ a ɔnsa n'akyi kɔ bi because na ɔse ne ɔno kaeɛ no ɛyɛ nanom asɛm no sɛ ɔse nanom asɛm sɛ ɔpɛ sɛ ɔnya baabi tena ɔpɛ sɛ ɔnua aduane na ɔno akasa no ɔfii comfortable okay nti nkɔmmɔ no akɔduru sɛ yɛntumi nka no tenten bebree nti wone ne di nkɔmmɔ kɔsii sɛn a wafiri so menya mene ne di nkɔmmɔ ɛka kyerɛ no sɛ me na me ne yere me abrabɔ nso na ma rembi but because of that wɔn sɛ Nyankopɔn no wofa ma bebree a ɔde bɛyi wo ɔba nso wofa bɛma bebree a ɔde bɛyi wo ɛbɛduru no bi a wonyɛ bi but mimi sakyerɛ no mɛtumi asakyerɛ no so no gyi to ma because we ɛnyɛ mpaebɔ okay nti ɛnyame asɛm a ɛmu woduru na mode bɛma ne kakra saa nti na ka meyɛde no kɔ a ɔne Sunday school foɔ no bɛsate asɔre nti meka kyerɛ sɛ nnɛ nyame yɛ adom a mɛba ha okay nti baabi a wofa de furu dua no ɔhɔ na wobɛfa asane nti ɛfa no sɛ ɛfa mo so na mehu no nti meka kyerɛ sɛ yɛbɛba ha nti mebaa no mesiesie ne ho sɛ na ɛbɛyɛ a wosiesie no kyɛ sɛ ɔtɔntaadeɛ sɛ nka ɔde ba na ɛne mpaboa na ɔno ankasa no ka ɛnyɛ ade a wotie ɔbonsam na kɔtie Awurade ni na kɔbɛtrae no a obi abɛhu sɛ wasahyɛ yɛasesa no but ade na esi ɛno a ɔsɛ mesɛ no sika na ɔmfa atɔ atadeɛ na wahyɛ yɛn ɛna meka kyɛn sɛ yiwo atade no deɛ matɔ bi dada nti nea wode bɛdidi no deɛ mede bɛma wo ɛna mesɛ no 100 ka wobɛhyɛ yɛn na kyerɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ no wɔ ha yɛwie wɔ ha a yɛbɛkɔ ne busuafoɔ hɔ ne busuafoɔ no mefrɛ ne mame ɔsɛ ne mame wɔ Takwa ne mame nso frɛ ɔma ɔmɔ ha no sɛ ka yɛfiri ha no ma yɛbɛba abɛhyia wɔ ɛwɔ nti mesii fam ɛwɔ Asafo Market mefrɛ no ɛna ɔse ɛno a ɔka kyɛm sɛ memma no ska nti mamma no nti ɔno ɔntumi mfa saa ne ho no mpia bɔ nti bɛhyia no ɛna sɛ no problem wode baabi a wohyɛ bia no ma memɛhu na mede ama wo na wasiesie ho na yɛaba stadium ha na obi ahu sɛ nea wobisa Awurade no wayɛ ama wampa ɔsɛ dabi na ɔntumi fa ne ho mpie saa nti me nso ɛme nwanwa nti ɛme nwanwa woa na woka sɛ mesa kyae no menkɔ obia nkyɛn because menim sɛ hell wɔ hɔ nti sɛ wode ntadeɛ no ama yɛn sɛ yɛngye ne bodworo na ɔfrɛ yɛ a na wabɛgye ne ntadeɛ ne ne mpaboa wanyi nso a momfa nkɔ ɔfa no anaa ne ɛbɛhia no bia because mentumi mfa atade so wafrɛ na ɔmfa me every time a meka kyerɛ sɛ meba ha no mefrɛ no wamfa ɛna producer so afrɛ na wamfa ɔde different number afrɛ na wamfa nti yɛnnuaba coded ɔno a na ɛbɛka sɛ nkɔ pa asɔfo bi aboa no na watwe ne ho afi baabi a wɔwɔ no ɛna onya nyame asɔfo yi a ɔmo ne di nkɔmmɔ since the time a ɔba ha about a month ago na ɔmo ne di nkɔmmɔ another bia according to pay your money chop money sanke mane nko street ni so ampa ɔde ntadeɛ na brɛ wɔ yɛn office hɔ no mena mpaboa anka mako hu ne busuafo na they take it from there nti agya yɛntimi ma wɔn kasa bebree wo kwan no san ɛwɔ nti yɛda wase pa sɛ utu anamo senka o yɛ nyame adwuma na yɛnua ba no onyama no ho kwan yɛn kasa wɔn sakyera but onyama no ho kwan nti gidi sɛ mrepam no Nyankopɔn ɛfa n'ani so kakra obe tie nyame nne onya hu bi because kan ade a osu ade a obehu sɛ Yona Nyankopɔn ka kyɛn sɛ onko no kɔ asɛm no o ayasundi okoda busu niyem 3 days yɛde bɛsi ha yɛdas me wo sɛ ɔfo no kora frɛfrɛ so mahu sɛ ɔte TV so nti ɔmo frɛfrɛ nti papa pakyɛ ɔdin no biom pakyɛ yɛfrɛ me Simon Kwasi Chu Tete yɛdase nyame nhyira wo me nso m'adwuma no sɛ me herbalist woyɛ herbalist okay and deɛ woka sɛ sɛ yɛ manager bɛgye me 3,000 wobɛka sɛ mama wayɛ advert enti no yɛdase nyame nhyira wo ne wasɔre mpanyimfoɔ no nyinaa sɛ nka mpɛ sɛ moyɛ nyame adwuma based on your program a yɛyɛɛyɛ but sɛnea yɛka no yɛnnua baa no
hon konkro no nyanka ne spirit ne yet imrepem no we know and believe say hon konkro no better che no na se wo so free street ne so a obe free street wo ko so me nyanyame mfa wonko amen udra so awa me yate wonka Amen. on tade no so wa mbaji ate se de okan ye bepe orphanage na ye de akoche wo pacho yo ye da ase ye wo ho se obefre yen so a yen de yen pa ba ai e atade up and down skirt and top and ampaboa ana tade no overall ai se me bia hwe e atade a ye hye gone fine ai nyen tade bag ma duku duku ai se asori na kind de dipa de we bo duku a nti coded watade na ye long dress duku ena mpaboa ti uba na de ma wen ka say Aunty Bea for me luggage of tade ye da say nyame fa nko so be nya so dream why okay enche bia ye be Royal Homeopathic clinic na ye ne omodi enkomo na me ne minua Reverend Nak mintie na no asembe 2-3 minutes bi na membra shake ho imam sofo doctor de nyina wo na me ne di enkomo kakra me pa cho ye say ni papa wonche wate asefo asase so na hwan na ye ni papa medase akwaba menua ba hwan na ye ni papa ho fe no so de eno ase e kona nim nyame o ide nyame ase ma me fa kwa we so nchia wahwefo nyina okay ye ka oni papa ye che ni papa mu mienu okay ye wo apam dada justify oni papa say oba abrabo tenene you know Exodus chapter 20 eka abrabotini ni su ene ne ye no onipa ni tua onipa ehwe ane yesa wo onipa papa Galatians chapter 5 verse number 22 so kan ho asem or no so kan say hunhumaba it wo onipa papa no ye wo mahodo mienu ye wode ne honam dua eda niema di papa nanso na brabo ene ni su ne ne ban kasa foforo aha ane ye wode ne kra ene ni nipadua nyina eka kasa baako aha ye won krofo bi wo ha omo ye papa wa abonten ba wura ne fie a ye nka ne ho asempa we ni papa if say adanse ye nya ne firi abonten no eye papa okay ane ye wo bi a efie ni abonten nyina ka ne ho asem a eye papa eti ye ka ni papa according to the scriptures o define ni papa mienu the oba abrabotene ne a ni su ne ne ban ne ye a oda na di kire nipa nyina ye di nipa age atom di nipa kamfo no di nipa pija no soro di nipa ehunu bi a na wosere a e wa abonten ana ye wode ye wo fie a opie fie a eye ne kra ne su ne nyina so di adanse se ni nipa papa no enya abonten ko a na emom se ne wusi hunu na abonten no oba fie so a saa no ti ti ni papa de gumu mienu saa na obi so betimi aye papa na bia oye muslimi ni a odi Quran ne nsem nyina so oye Kristoni a odi Bible nsem nyina so eno ye beka so oye ni papa me pa cho ai ba na bia oba abonten a ni su bi ne ban bi nse ye eno obi wo so a obaye adoye bepeye papa wa abonten pa Quran kura wonim hwiwo Bible no so onim hwiwo eno so sabi so ho me pa cho ye wo saa papepe wo ho onim se abrabo na ye tu no eye adesua and eni papa no eye adesua eye enkyere ekyere no so egumu ahodo be ye enum asensia de ewunyan free wagya no na ho a no ye abrabo mfiti ase sani awo papa sitie sani awo maame sitie sani osi ye ne niema sani osi kasa ani ye nya free de ba ko so ye nya free fie o maame no papa etete so fie fo so tetew ani ntini ye ze wo fie nyansa ne ye wa bonten de ana ye wo ba ko so a eno se ye ayonkofo de ayonkofo kyerɛwo de wusua free adamfo etu obi ho ha te se me ba ne ye nua ba ya ne nti ye papa ye twa kwan abai se wutie na asɛm na ya abonten street life abonten na tete no eti ne su a edadi no edadi eti ana ye wo de ya abonten so de ba ne nyina kafu a de obemaake na obetworo 100% eye de ohwe wo eti oni papa ye no enye wo oniema a wo ye na emu bia ye hwe wo nsam ye beka fa ho. I see. Reverend Nak, House of Prayer asori na owo yesi ni papa enche eye nsam mpanyufo ka na ya beti bi
enu nti na ye di sa nkomo ani di awie na wotwe ne say edi nti na ya yesi ni papa enche e wati asefo asase so yeko Dr. Royal Homeopathic Clinic yeni ni di nkomo wi a ye beto a yeko doctor what is asem ni bi da yesi ni papa nche papa mate na me megidie de me nko a megidie yes I know ente sa okay obia de mfie dodo ana na dodo Nyankopon de ama wo no eso a aso na sede nipa ni su ni ne ye bia oye kyerɛ wo no eduru saa abrɛ no no wokɔ ya wodie no a wokomu no enka ubenya na nka wote ase da nanso okɔ nti megidie mu the out of pain no ana ya wodie no a wakom because of say nipa na free mu ni nti no no wagina so say nipa papa enche na sumasi kura ya no de makohye mani ase kura na nam ho na we ya wi nti oye papa ni nti eno wowu megidie de ente sa na Nyankopon de ama wo no wo hye he ubekɔ ese akwada obewu no de ne hye roman fada botom kura obefra to aha nti megidie ne meka ne se Islam gidie mu no enipa bia wo bre ne so a aso waduane sa ye de obi de ma wa enye yie obekɔ nti na ya na etwa ne tia nyame no ano de ma ono ano oje ebi wo ho no mu a wonte ase nanso wo ka na akosi sei nti ono a say papa o boni o yemfa ase dama no by force ye de be ma no nti woni ho yo ba cha yanko ya we de betwem me da se yo me chia ahwefo ne atiefo nyina se de enuaba mo nya nante no medin e de Dr. Ibrahim Adam Isa me ne kwankyerefo pani ameda Royal Homeopathic Clinic na yeka Royal Homeopathic Clinic a eye ayarehwebia ye de homeopathy enuru ne fa kwanfoforo so de sa enyarewa na ewiase mpani se ama me ne wanse no na ifri yare no bi benya nso a na ifri yare kro no eno nti ena da ne da nyina bebi abeteme nka no na apomden ho enkomo Royal Homeopathic Clinic ye wu Kumase pankro no etimatim Monique Junction unyafo etimatim ka na wo se ubesi wo Monique Junction na obeba besi wo manimu pe sanso ena Accra ye nyina ye na National Chief Imam Sheikh Usman Nuhu Shaributu na da Roma we kobom paye ewo Accra ashalbutwa me bie Accra branch kama baby bia wo Accra nso no oba ashalbutwa onsa ebeka ye na family telephone number no eno ne ade a ehia na ene ukura phone na oyira na wa na ape 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line is 0204 496 212 0204 496 212 sa number and aufra wonsa ebe kamena menua ba se enene na wotwe na mema ahwefo ne atiefuo nyina nya na ntie se yayi bosome baako sese ensuo no eto efom nso ayedin system na yedin efa sikasem ho na yare nso adoso obi ohonom a oyare eso kwa yarehwe bia nanso famekọ no wen esanse na ewura yarehwe bia ba bia ubewura bia eiska koye lab wa ha eiska koye we wa ha eiska ba bia ubetua ska nti akoye se wunkura be 10 million 20 million ho kwa untimi enko ayarehwe bia papa bia ma emwaw eno ne ehwe din ena ye mpanimfo akasa ye de agu akwemu se ye yi 1 month na de esi ho ne aye promotions no nkokra e de aboa na promotion a ye no ye de ene se uba ubetua 100 Ghana cedis tete ho no 1 million eno ne ye de be ma wo card ne ye ma wo card ni hwie ne ye take vitals bibia hwie a
consultation sɛ obɛwura doctor hɔ ne nakɔtwetwe nkɔmmɔ akyerɛkyerɛ wo yareɛ mu ma ɔno nso wakyerɛkyerɛ wo sɛdeɛ ɛteɛ no ɛyɛ free of charge yɛnyɛ wo hwee ɛsi atwe wo mogya ne yɛde kɔ lab ne yɛkɔ fifi mu bibi mu dudui mu ahunu de adekora ɛhawa ɛno nso yɛbɛyɛ ama free of charge yɛnyɛ wo hwee ne yɛwɔ afidie nwanwasoɔ nso wɔ hɔ afidie no nso diagnose wo nipadua no ɛfiri wo tirim bɛsi wo n'ase ɛno nso ɛyɛ free of charge afidie bɛhwɛ wo tirim wadwim wahrawa wo brɛboɔ wo saaboɔ wo dwonsotwa wo ntinim wo nkasɛm wo bɛm wo bɛmam wawodiem wo bibia kwesi fam ɛbɛhwɛ ɛde ama wo ɛyɛ free of charge yɛnyɛ wo hwee na sɛ fata nso sɛ yɛde wo si massage machines so na yɛ massage wo kamakama nso a yɛbɛyɛ ama wo ɛyɛ free of charge ne yɛhwɛ yi wei nyinaa wie no yareɛ wɔ mu a yɛsan nso ɛmɔ waduro free of charge ɛyɛ 1 month ɛna yɛde nti baabi biara wote me nka anaa wohwɛ me no tumirika na bra yɛhyɛ aseɛ bɛyɛ na wɔtwe nie ne ehunu sɛ na yareɛ hyehyɛ amanfoɔ ho a wɔmode ati fie paa na sign sikasɛm nti ɛna wɔn wɔ fie saa bere bi afei na wɔn nso wate me nka bɔmɔden yɛyɛ adwuma firi dwoada ekosi memenda from Monday to Saturday yɛhyɛ adwuma se anɔpa nonson ne fa ne apon anwumrɛ nonum 7:30 am to 5 pm enti sama bɔ wo yareɛ so sami mmɔ wo yareɛ so esan sɛ ɛyɛ fidie so no nti no ɛbrɛ ne yɛde yɛ adwuma nti sama ma yareɛ so anampo wo nyare kra wo de bra na tua card na 100 cedis ne yɛmfa wo mfam na yɛn check nnuane bi ani kwan sɛ wodi nneɛma bi ani kwan sɛ wo yɛ kra na yɛse yɛkyerɛ wo a yɛakyerɛkyerɛ wo kama enti fa telephone number no na bɔ mmɔden a sɛ ɔkyena obɛba yɛyɛ adwuma firi dwoada kosi memenda kwasi adanko na yɛnyɛ adwuma yɛhyɛ adwuma ase anɔpa nonson ne fa 7:30 ne apon anwumrɛ nonum 5 o'clock eti fa me telephone number no 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line is 0204 496 212 0204 496 212 saa number yi na wofra wonsa ebekame na wahwehwe machira kwan me se Accra ye wo Madina Ashalebotwe Japan Motors hwa ana Kumase ye wo etimatim pankro no etimatim se wo yeji adwura mampon ene ade a wofa ka uduru pankro no wo se ana ka kire mate ni se obesi wo pankro no etimatim junction usi ho afa etimatim ka wosi obesi wo Monique junction oba besi wo manimu pe wono owo takrade sehwi akontomra dwaboso dabi so ne de akabia no wofa ka wopa uduru sofola ya no wasi usi sofola ya wo se wo pe etimatim ka wofa etimatim ka na wo se obesi wo Monique junction baby bia wo bia bra say ye typhoid fever ne hawo malaria fever ne hawo eye ulcer ena hawo awo ne ho aye den amawo wo ye be ma wo prostrate na ye kese na ye kese a ne niema ye mienu either say obedwonso ntentem ana ebe sizi dwonso no na eno nso kofa asem aba prostrate no na hawa bra ye behwe ama say ye stroke ena aka wo bra ma yenhwe emmaw yare bia hawa na wankasa kra wuntumi nhunu de hawo bra oba ye behwe wo kama misrawo be man waye mre ewo mpam oba waye mre ewo mpam ni nyina oba ye behwe de amaw kama ebre ninti tie ni ye fa me telephone number no ne frɛ me na enye yare ni nyina na metumi aboso me se ye promotion ye de bosome ba ko na esi oba ubetua 100 Ghana cedis eye tete ho no 1 million eno ne ye de be ma card na ya kyekere wonsa ye obi bia ubewura doctor ho consultation eye free ye be ye lab ama free ye wa fidie ho ebehwehwe uni padua na free trima besi una ase eye free massage na ese ye wa ye be ye free afi se de wo yare etie bia nso ye be ma eduro free ye wo etimatim Monique junction Accra nso ye wo Madina Ashalebotwe fa me telephone number no na frɛ me na wo ba no abantem se de be ya
umedila so bebre ni ebetimi ahwe wo ntem no akoye de wo ye me telephone number ne 0242 951 005 0242 951 005 0242 951 005 Vodafone line is 0204 496 212 0204 496 212 Wana ohwe me wo Onua TV nso numbers ni good TV na ni kakraka fa na frame na wiase ama me ne wanse no na efri yare no obi benya nso a na efri yare kro no ankwana da so ho kakrakra ne de na kire se ese yebo ye nkwa ho eban fa yare ho na bibia atumi aye kama kama yedase esome da se fa yebesan asia yo Reverend Akientwa yankomon se so am ye hu ni papa ye kasa obi ye ni papa we ene ye ni papa die we ne ma nipa ye ni papa na eden ti na ye kase ni papa enche ni papa enche no wewu eden ti na ye kasa e yade a mo ye asofui mudi monitufo a e wo ho medase ade bia e wo se ahwefo nyina te ase ase ade bia ye ka ho asem bia wo ho kyerese ade bia wo din bia wo ho o kind the book of Isaiah chapter 57 verse 1 kyerosem ne ka se awurade nyankopon ohwe no trini ni be mane a ohwim no entem so I see ohwim no na kyerese utwa ne nkwa na so pacho sisu bi ma me ho no Isaiah 57 verse 1 okay Bible say awurade nyankopon hwe se o trini ni be mane a ohwim no utwa ne nkwa na so inti ye wo obi wo ho a ewo nyina da nyankopon abam ba se o trini ni be yira na akwan a awurade tumi mu no ohwim ne ntam okay yemra emfie mu na okan Genesis chapter number 5 a kire mfia dodo a Abraham di ye set di ye obi a di ye but oba Genesis chapter 6 a awurade nyankopon kan asem bi ho o say manum hu sem ye onipa enam onipa mfom so yenti ne nkwa a wodi no matwa so me dia ba 120 ana aba sam nti verse no so a David twura ye bi o ha na edepa o say yemfie awurade di ama ye 70 abro so ye 80 eno kura obre ne amane ewum oba Luke chapter 3 a verse 20 to 23 na eho ne di adanse say ye awurade Yesu Kristo nya 33 years ansa no oye ni papa panso enti owo dwumadie a wo fa nipa no eye wo awurade nyankopon ane hwimbi na emom se wo trini ni saa ne ye ka no otrini ni Bible so otrini ni amane doso nanso awurade gye ne firi ne nyina mu nanso amane ne bi wona awurade nim se obefiri ne nanse a one na de nkwane ma wo na wagye na ade enti eye no kure se ye wo nipa papa obi e kamfo obi e bo na baso nanso na nanim no biribi wɔ nanim a ebehwim na afiri awurade nsɛm eti ye nipa papa asɛm a ye ka no ye nka nipa papa wɔ wiase de ba ye ka nipa papa a oye Kristo ni na owo Kristo mu eti ye nipa papa no eye Kristo ni a owo Kristo mu enya asɔre koni enye wiase ni medi kan akasa no medi kan kyerɛ nipa papa mu ahodoɔ mienu na me kyerɛ sɛ wo wiase fo nipa papa wɔ hɔ a nipa nyinaa bɛ kamfo na nani soɔ nanso ne kokoa mu die na ɔno nko a nenim deɛ wɔyɛ ane yɛwɔ nipa papa a ne kokoa mu ɛne na bɔnten nyinaa wura hɔ a ampa ɔyɛ nipa papa ɛfiri sɛ ɛfiri kra mu a ɛyɛ aduaba a ɛdan na di ɛwɔ ni soɔ Bible say edua a anso aba no eti ɛwɔ abrabɔ no bi wɔ yɛ dua nanso aba bɛso ama nipa nyinaa hunu sɛ ɛyɛ aba papa no wanso eti kyerɛsɛm sɛ yɛbɛtwa no atwene enti ɛyɛ no korɛ sɛ yɛwɔ nipa papa bi a ɛne ntimi de ma awurade Yesu Kristo koraa ayɛ mfato ho agyenkwa a owugye yɛ nyinaa yɛ nkwa emfi a wonya yɛ 33 years eti sɛ 33 years na Yesu Kristo nyaayɛ ana owu yɛ de ɛne asɛm a yɛka no yɛ no korɛ sɛ yɛwɔ nipa papa a ɔnkyɛ na wafirim yɛwɔ nipa papa a ɔnkyɛ ɛna wafirim na kyerɛ sɛ wa answer me question na nampɛ sɛ mehu ɔmo a woba trɔ kronkron ni mu a ɔmo yɛhu ɔmo sɛ ɔmo yɛ tene ni ɔyɛ nipa papa nanso ne mmerɛ no ɛto twaayɛ
say the righteousness they be na wa missing a coin ti o say Nyankopɔn ehwi mu no okay me das papa na obi wo ho nso so a obeka say na ka de papa na oyɛ no omo a omu didi ne na se ne nsɛm ɛdɔɔso nti saafo yi a omu nyina yɛ ni papa Nyankopɔn wo twe omo ama wo mo akɔyi na omu so a omu depending on sa ni papa pay na nyame obɛyɛ omu de nyame nhyira pa ɛna nkɔmɔ no yɛdi no mani agye ɛkwan bebree so yɛyɛ tenene yɛ ɛma wo nipa yɛnyɛ tenene yɛ ma nipa ɛma nipa nanso ɛnam nipa so ana yɛbɛkɔ yɛ heaven so the visa to heaven no people need to guarantee it it no ɛdeɛ nti na yɛbɔ abrabɔ tenene ɛyɛ the perfection of the body of Christ Nyankopɔn Yesu Kristo honam dua no mu pɛpɛɛpɛ enti na yɛbɔ abrabɔ tenene onipa bi abrabɔ tenene a wɔbɔ n'ani da so ne sɛ n'ani da so yɛ heaven asante ka kasa bi wɔ sɛ agye bi wu a agye bi ti ase saa ne nkurɔfoɔ ka no ɛno so yɛ no kuro nanso ɛnyɛ wisie nyina ne yɛde daadaa wɔ mo so ate aseɛ hwɛ eduru mmerɛ bi a ɔno a yɛni da wɔ mo so eduru mmerɛ bi a ɔno a yɛde yɛn ho ato wɔ mo so no yɛadwene ne yɛnim deɛ mu nyinaa kyerɛ sɛ ɔmo nko a na ɛbɛboa yɛn yɛte Ghana ha na asera ni panyini bi owu wɔ kuro bi so yɛmusa sɛ n'abusua wɛ papa ne kɔ ebi ɔna na ɛhwɛ abusua nanso ɛnsa bi emu oduru so hwɛ abusua no abra papa ne firi mu eti yɛ nipa papa a yɛyɛ no do nipa na de abasobɔdeɛ ne ma yɛfiri sɛ nipa na yɛyɛ akyerɛ no nanso abasobɔdeɛ kɛseɛ a ewom ne sɛ dabi da nkwa ama no yɛbɛnya asetena papa bi atena eti si yɛbɔ abrabɔ no na deɛ yɛbɔ akyerɛ no no ɛsɛ deɛ wabɔ akɔduru no mapene so bɛgye wahome a ma me example yi me nua ba fɛfɛ wɔ ha ya na producer se mehwɛ wa wabrɛ kɔda megye sɛ ɔnka sɛ daabi wobɛsɔre akɔ ɛfiri sɛ ɔno na ɛtoto wɔ ɔno na ɛdaadaa wɔ saa na abrabɔ a yɛbɔ no teɛ enti nipa papa no a yɛyɛhunu no sɛ papa no a ne papa yɛ no asɔ yɛni no obi na de adom no ɛfrɛ no papa no de maa no sɛnea ɛbɛyɛ wobɛnya so mfasoɔ na obi foforɔ anya so mfasoɔ nanso adom ne mmerɛ no a ɛbɛdi no ɛwɔ deɛ ɔde maa ne nsɛm Reverend Nak yɛbɛtoa so wae Mami ko bi ni abai we no so fami ko piwak natural pi garlic mixture na nko mo yi unya ya ka beti ho kakra ni papa nche se de na papa e ka no ano se Isaiah 57 crack Canada 1 to 2 no o se eye Nyankopon fa ni papa pefra asase so ntem se na be ya ewiase mu eniema emiemia yen na tam ye hwe ase no no ohunu bi obekontem no akogye na home na de ban for no for mo kɔ ne ho ntɔye uza me that's ya matiefo nyina aha emo bibia akwaba de ba akoma mu nsɛm dwumadie so me dɔfo me busasa ompo no emu te sɛn me gire sɛ wagye me so ofie sɛ Nyankopɔn adom ho yɛ papaapa ɛnɛ ɛyɛ ya wada ɛda foforo Nyankopɔn twɛ di ampɔn wode adom yɛn etipi work natural de ba ne aka kyerɛ wo sɛ ompo no emu te sɛn me pɛ sɛ wo gye me so e ofie sɛ Nyankopɔn adom ohoye ene nkomo me ne wo adi afri pi work natural ene ye hwe poor blood circulation na chese emoja endi ni pedua ni mo afrusane yie gie number no for doctor na ye no enkasa esanse ofre ni a eboa ye e ma de obeka kire ne ye kire kwan abefa so abanu maduro no a ebeboa won 10 amo apom de ho nsem no SCP esita ye number no e ye 0248 92 88 24 0248 92 8824 medofo kai se adura meni wodi ho nkomo yi eye 3p garlic mixture kai se aduro no ewotoam ehwe ho a ebo enti wuto a na wosom yi ena box na aduro ni hyem no baabi e ya twere 3p garlic mixture no se wo de won safa so a eye wewire aha mesrew okoto na ntisa enya 3p odon safa so a eye wewire enti hye no nso wo bie box no so a aduro ni ti no eye kokko na aduro no ewotoam ene ye de paper yellow and green afam ho ene ye draw garlic kokko no e de ato ho
mesrew ma obi mfa 7 enye wakotokoro wo de do a enye yie ma wani na ho per 3p garlic mixture ne to enti ne ba ne aka cha se de wo hwe ne wonua tv no se de wo hwe ne wo facebook live ho no twa to wo phone no so ukodu pharmacy wo ana herbal shop ho a wo se papa na maame edro ye da me phone yi su eno bi na mepe ebi ni ho a ko ba bi foforo ne ko pe bi to esan se edro no ene betumi aboa amwapom de ho nsem no akoyie ede amount ye ka se blood circulation kra eyede en eye onyankopon hyehye ya wo hyehye ye de mani padua bia enipa ye nam hwe ye te se ka ejimi de bia me kasa aborofo wo mu hwe enipa so na ebe oka ai kire se engine na sika ni mo no se yetu firi mu aka na enko na anu ya na meti se sika bia ba ye de battery na si so ebia ekire ni ye behunu bie but ye de ye beto ye ne de engine ena esi so enti engine no se wamfa petrol ana diesel enwumu a car na ntumi nko ena se wo de petrol kra na diesel no egu car ni mu a e wo se efefa droben ahoduo bi mu ansa na wo betumi a change gi akora betumi a change se ankokokokɔ ne emani mu a car na utia so a enko eji vum eso na gina fa akon sa na nipadua no nso te se akoma ne nka nipadua no ho anke ntumi nante wa asase so eti nyankopɔn bo petrol ene diesel ne bi nso gu ye mu ene ye mogya no eti nyankopɔn hya akoma ne sɛ da bia da 1 pompi mogya kora ma nipadua no nye be 2000 gallons unse hu pa nipadua no so wuni mogya kora wo mu no na nye 5.6 liters sana nyankopɔn yeye edi sa akoma ne pompi mogya no a ebi kɔ nipadua ne ba bia ne nam wuntini mu yemfe ne hu gise mahin ene ye de behwe ehunu ebi wurawura ba bia ekɔ wadwene mu ekɔ wani so bi ba wasum bi ba wonan nipadua ne ba bia ntine ma wutimi ye won sase moamoa won sa no se mogya ni umafuru ne yi a untimi nkoakwa won sa untimi nkoto ensore se den kama tena si enkami ntumi entina se obi short mogya wo de ne tena se enye yi bo so waye se bogo wogina enyina gise eso ne mu yes bu eyenkobo ne mogya per 3p garlic mixture nom ebe boam wakoma no ebetumi apompi mogya no se de wo se pompi de mani padua no na wontini nso emu beda ho esan se 3p garlic mixture eye ntini ani mogya mu adwuma eti wo nom no a etwifa wontini mo eyi efi bia wo wontini mo no na ema akoma ne pompi mogya no a etimi kɔ na aba ekɔ na aba na aboa na wanya ahoden se wontini mu sisi a ema mogya no ntimi ndi afuru sane yie ene ko fa nyare wa hodo e de brewo pressure wo sene de wo sene wuti be pai wa wo no madura enko wuti ni wani su briwo wan so ade mu a wani su bru preko pa na wo ye atwa hwe ho na wani so ye utum preko pe kire wo se emoja endi umu afuru sane yi ho na ho twetwen na ho ye basa asa won sei moamoa woto wa na asa won nan so wa na keka to so wo se ananse a chemenan na wutu na apem fom medofo per 3p garlic mixture no ebe boa ama mogya no adu mu afuru sane yie eti de amekan enya de a wo behunu bi se mogya ni umu afuru sane yie a emada bia no asa ya boro wo ye adwuma kakra bia na wa bre fatigue na wapo so nyina ye wo ya wontumi 19 free Akoma FM ha se okọ ebia nkwanta ye de yanim ho yi wontumi nkọ because onante ha ne ha na wabre wadro eye 3p garlic mixture se mogya ndi umu afuru sane yi a eni Akoma yade ne nam wonim de ntia se Akoma na wo se pompi mogya chema ni padua no na se pompi mogya na se ekopem srade bia da wo wontini mu emogya bia boto ahye wontini mu a entumi nkwa ye adwuma e wo se ye no ebesa abo abegu Akoma na ho esa na Akoma ni dimrika per 3p nom enyi wontini mu emogya ni afuru sane yie na Akoma ni nya homeka enya adwuma e wo se ye medrafo ye ka ne sia wonhu this wape bia nom e na abehu se kurom ha se edu papa wa ha eye 3p garlic mixture ye number ne Fred Dr. Sisia na ye no eni nkomo emfo apomden ho ye number no eye 0248 92 8824 0248 92 8824 afese mogya ndi umu afuru sane yi a enam di kan no ene ne suberie ne nam ebetimi atwa wahwe simple emfa woni baabi a wonam per 3p nom emogya bedi umu afuru sane woni se ne subidie no etonkwanta a wapai afese mogya ndi umu afuru sane yi a ontumi nna ai waye adwuma pon anwumre koduru fie wo se wahya wawie no
wanya aduane bi adi a wadware wi a wo se woda no medofo wo betumi ada kete so a na akokɔ abon ɛbasa na wo phone na ehuna mane wo mia ha kosi ha na wo mia ha kosi ha ɛbasa wani ɛna ɛbɛyɛ wo ya P3P garlic mixture no untimi na ɛne ne yade na nam o ai ɛbɛha wo paa ɛsɛ ntin na so wani achi no na abre ntin Nyankopɔn bɔ ɛna ɛde kan ye ho no eti a ɛna no kora ba ne yɛte phone ho no yɛhwɛ yie daakye ani ɛbɛma ye problem afi wo bi nso de no ɛyɛ ase da bia waye hojo waye bogo aye se kondom ready aka gya no say bogo da bia be hunu no onye active ase na wo de bia so waye mre bi say enye wono a o ene ma nkoye woni padua nam wadro eye 3P garlic mixture medofo pe binom ebeboa opa de ne kofa saa de wedi ba se moja ni memu afuru sane yie ma membo bi so nkyerɛw na ya na wahwe ho so yie adidi a enkoyie wo bi nom nkwan mepɛ ne mra mi hu ayanom nkwan wate hwe nkwan wankasa ye bi wo fie nanom abonte de ende ahia etoda kra ante bi wakɔtɔ a wote we wo fɛde sa wo bɛhwe nkwan ye wa wo de wo fie eno ye ntena table so wo tena fom wasam onan wo de ayewa na si wo ha mu wasa mane mfa wo nsa wo na wo tafre kakra twoba wo ntimi nyɛ saa watafre wo nsa num nyina asi wo ya wabu so wotu sa wo ho to se fom nipa yome hwe nkwan wate na bɛboa ma onipadua ne mogya bɛdi wo afuru sane atosodie ne nyinaa nyame yɛ ne special to se kakra meko kakra nya do kakra je ne kakra ɛbɛboa wo amapom de ho nsɛm na akɔyie wo de dia na dwonso a ne wagyae ɛnam wie bebrebe ɛmmoa wo ɛkɔda wo sradie ne mu anase wo ntiri ne mu a momogya ne wo afuru sane yie afi obi ɔtena faako ɛkyɛ ɔmpagya ne mu ntiri ne mu ada otanse kakra no nante kakra ti meka kire wo mumtwi trotro ne se traffic achi a sigina ho kakra ne totototo nan eso ya ne wahura si uka mu na wo kro no ebebɔ ma wo sisi enta anya wo ya etu ye droba ni ya na wa hye nso gie number na mencho ba bia benya 3P ato e wo Ghana ha number no eye 0248 92 8824 o Kumasi abowra kolena keba Dani Heba Kriske Heba ubenya 3P garlic mixture hofo nko Albert Sam takrade eye AA Mensa kofori dia Gapson pharmacy ewo ho mumuni away enterprise ewo wa yene cathedral ne dinhwani mu wo fa kwadwo Heba temale baby a electromat ne wona ukọ UDS nso a Charles Heba or campus wo enkranfo nko Kings Walk ko Sam ena Angel Heba ewo kanshi ubenya biato Little George Ekus Pharmacy Health Alert Clinic Pharmacy Shop ni ba bia to bibidro bia wo de bowura ho se de wo hwe no TV no so saa nete wo se wo pe 3P garlic mixture no bi hwe na abedi ho adanse akere afoforo number ni 0248 92 8824 Fred Dr. Cecilia ni nkomo Nyankopon ya adom a 3P garlic mixture yeno be said ishia na me yadoma ye be san ehia ye da se papa pa se wutie Akoma 87.9 o hwe ye enso e wonua TV Facebook TikTok na YouTube e Akoma mu nsam dwumedie e ba so adwada e kopim efiade bia 1240 kopim se no miensa ebebo na watwi de ye di wie Christ an ye china national funeral la e be koso no e ye se adenti ne se ni papa enche e wo atiasefo asase so ye ne Reverend Nak House of Prayer Church na AD Enkomo ono de dwumedie no te ase party we say in between na commercial interviews no so ene na mu enkakran nti ene ni bedi nkomo kakran sa na makọ ai ye beko sofureku ana time heba time yo matia enti papa mami bisa na meka say aya na obi feel say kade nipa no eye ene omo a dependent no kanyankopon hwe na nka won save saafo no ena mama ate se ni papa panche se be ya ono onko enso hwemu nti na nyame etwa ne nkwa so enti eno pese kire se ni papa pa bi obewu inyen adwen mu no entemu bia no yakopon na age ne kra me pa cho no kre na de o ni se wo ni papa pa bi wo abrabo mu a de o pa free no ne de o ya ma onyina fo ani siso ne ye ni papa pa bi de obi akoto school o free so obetana se de bia ni papa pa bi de obi akoto adwuma mu o free so obetana se de bia ni papa pa bi e ye obi nkrata o di sika amane wo se fa to a process ne so o free so obetana o de bia on se empem bebre na de a eya ma ye de areho
ɛka nsɛm bi ne sɛ yɛadwene mu no yɛyɛ ne yɛwura fi ho sɛ ɛnkwa ɛne na ɛnkuta nipa na emu mewu nyame nsɛm eti sɛ onipa papa bi bɔ w'abrabɔ mu a deɛ wɔyɛ no ɛwɔ sɛ ɛbɛyɛ wieɛ ɛwɔ wo w'abrabɔ mu egyina deɛ ɔbɛyɛ no so wo nipa na wo receive from nipa papa deɛ ɔbɛyɛ no so eti sɛ nipa papa bi de wakɔto school mu na wofiri so ɔbɛwɔ da bia so ɔyɛ papa so ɔyɛ maame so ɔyɛ ɔfa so ɔyɛ wadanfo na wadwene mu yɛ ɔ sɛ ɔbɛwɔ da bia na ofiri mu a ɛhɔ no na de awerɛhoɔ sun nipa papa ne ba nipa papa nkyɛ no ɛfiri sɛ ade koro nti ɔka sɛ nipa papa nkyɛ ne sɛ ade a ɔka sɛ ɔbɛyɛ ama no wɔanwie ana ɔde afiri mu nanso sɛ nka nipa de n'ani si so sɛ nipa no a yɛyi no ama me no ɔde ma kɔ sukuu nti mesua adeɛ na adesua na mesua menni ho agorɔ a ka nipa papa no firi mu dɔnka wobɛso no ba ɛnyɛ ne yɛ pii firi sɛ wanya adansedie bi a ɛyɛ papa obɛdi afa nipa no ho wo sɛ mpɛ bebree yɛtumi ka sɛ asomasi deɛ ada na ɔkɔ ntɛmɛ ɔkaa sɛ ɔbɛma me sɛ yo ɔkaa sɛ ɔbɛyɛ sɛ yo ɔno na ɛyɛ sɛ yo na woanwie ɛde adeɛ na in between time a ɔde hyɛ sɛ ɔde boa wo no anytime ɔde firi mu wode wabrabɔ yɛɛ wɔ ne nsɛm eti onipa papa kasa no ɛyɛ yɛn ne yɛde nipa papa no ma deɛ wawuo deɛ wafiri mu ɛwɔ nneɛma pa bi a ɔyɛ wɔ yɛabrabɔ mu anaa nneɛma pa bi a yɛhunu no ɛwɔ mantam ɛwɔ yɛ fie mu ɛwɔ asɔre ɛwɔ baabi bi a yɛhu nipa no yɛn yɛde saa qualification na ɛfrɛ no papa no ɛde ma no nti nipa papa bi a obɛwu wɔ yɛabrabɔ mu no nyame ne mmerɛ aso nyame afrɛ no nyɛ obi na eku no ana wo sɛ meka no medi kaka sɛ onipa papa no yɛn yɛde ma no but yɛkɔ awurade mu a ɛno so yɛ asɛm foforɔ all together eti deɛ ehunu ne sɛ nipa papa a wafiri mu ntam no ebia na yɛ awurade na eku no ɛnam deɛ dam n'anim no nti ebi so a yɛn yɛhunu nipa papa nanso ne kokoa mu nipa papa no ɛwɔ hɔ no ne mmerɛ bi na aso wakɔdi mmerɛ bi ana mmerɛ na so but owuo ne nyinaa owuo is controlled by God awurade nyankopɔn na ɔma ɔbɔfoɔ owuo no ɔma ne deɛ ɔyɛ na nipa mmienu ana awurade de ntam yɛ ɛne ntam pɛ ɛkama owuo ɛyɛ ne ntam okan the book of Hebrews chapter 11 verse 1 a ɛka nsɛm bi wɔ hɔ a ɛde ana Ephesians chapter 6 verse number 1 ɛyɛ Ephesians not Hebrews Ephesians chapter 6 verse 1 ɔse enkola children obey your parents in the for this is right honor your father and your mother so okay sa scriptures na ebe mo hunu se enipa boni ni bia no so ne nkwa na yetwa so nipa boni ni so nkwa da yetwa so but yedi hunhum ne honam nkomo ye nipa no yehwe honam mu yehwe hunhum by nipa mu so kura na yesa achemu ahodo mienu ye wo nipa bi wo ha ye ne yonko brebo a ese na mo bo nipa ne se wo ye nipa papa no ensie bi no wadi entam bi no wadi enti wontimi nka bibi mfa nipa na wafiri mu no ba se nipa ne de nka nipa ne nya nipa papa ma no enam ba bi ofiri ba ayi ntia what you say eti eye adoye wo nipa nya firi wo nipa ho ana yetibi classify obi aso ye nipa papa ayo nipa papa ye nipa papa ba se ne yonku bi be ka na bra bomu nsam ɔne na deɛ sɛ bɔbɔkyi firi nso hye bɛka kyerɛ sɛ ɔde nkyɛma wei ni n'akyi ebi kora ɔyɛ mbɛhyew yɛwɔ asikafoɔ bebree yɛwɔ ɔma na ɔmde wɔn mu bebree a ɔmo wu yɛ ɔmo akyi nsɛm bi a epiepie yɛ no ɛma nipa no mu toe efiri sɛ yɛwu saa enti no saa onipa papa a medi kan no Isaiah chapter 57 verse 1 ɛne onipa papa ma bɛ nipa papa baako a ma bɛka no Ephesians chapter Ephesians chapter 6 verse number 1 no ɔmo mienu nyinaa no awurade nyankopɔn na edi wɔn asɛm ma wɔn deɛ wɔn mfa ni die no obuo ɛma na agya na ne na Bible sɛ nkwa nwa ɔsɛ wodi wɔ agya no na nia nkwa bɛware wɔ asase so wɔani na nia nkwa nyɛ dɛn ɛnwa ɛba ne sɛ wonye nipa papa ana deɛ ɔno so abɔ abrabɔ tenene na awurade nim sɛ obɛfiri ne nsɛm nti no ɔno so awurade nyankopɔn so twa ne nkwa na so enti no yɛde wɔamienu to nsɔyɛ ni ne yɛwu a ɛgyina yɛ nipa no a yɛhunu deɛ yɛagye afiri nipa no hɔ no ana ma nipa no yɛ nipa papa de ma yɛ wonim sɛ onipa bi a wɔka ne korɔ wɔ yɛ fie sɛ ɔbɛyɛ ɔbaa panyini pɛ yɛde tumi bi taage no thank you ɛfiri sɛ yɛhunu ne nokorɛ ne nsɛm a wɔdi ni sɛ ɛboro adwene ne nteaseɛ so
eti enipa papa ne de yɛn nipa ne yɛde nipa papa asɛm ato yɛde tag na tag enipa no enam de enya free nipa no a yɛdie ntia enam de enya free nipa no a yɛdie ntia we so de yɛkonya de yɛnom ntia eti yɛkɔ time herbal mixture for ho na yɛne omedi nkomo yɛwia yɛbɛtoa yɛnkomo no so me ba baby sa reverend nak say nti obia obefree mu no wafa feeling the mission e wate asefo asase so anase na nka ne kakra e na odi ni nyina odi kwa asamado pacho ho ye nyanko pada o many time herbal center ndu ade bia menim timi ho ne pa wo vim sa yo pacho to aso ai okay dey medical me da wase wakwanya sonko ade ma me ne na mema akoma 87.9 FM atiefo ne ahefo nyina akwaba esan so mu nyina aha e de ba time herbal center TIME me pacho nipa da sene bia de bia me ka se we se o ma wo bre ene wapomudi ehu hia esan se time herbal center ye manfo mapomudi ehu hia enti ne ye de se ebra no bra no bia ne be gye adwane ne mo twetwe nkomo afa mapomudi ehu na no etimi aboa ma kyese ye adwa hodo wadwa so etimi bo atu yare hodo bre afi ni padua mu no etimi de atudwa no manfo matimi akope bia no no etimi aboa atu yare hodo bre afi ni padua mu ene da adwa hodo enam no eye TIME time herbal mesha adoda da no adwo we ne fense kokrobuti a osan bopa enyi de biada utim na so yare eye malaria fever mekire atiri di he say ye wanum na ato na wontim ni di ana wa poso na na eye wo ya awo bi na na ede o mepacho ahohye bi na ate agu so ana eye TIME time herbal mesha no nya bi na so no ma sa o ha we nyina betime fo na won so watimi aden ho afi obu ono ma o transka krebe na ogino ka krebe otimu se ne ho na makwa ba bi eni tititi dodo na ase ananse na achime anansi onye police no ba becho me pacho we chese cholesterol me kire srade no a ewo untinim no ama untinim no kwan asisi nti moja we senke dia frisani woni paduan ko ba no entimi enye enti eye TIME time heba me shana bebo ama so how we atimi afri ho no ba ebeka 2 days 3 days ama abosumi aso na obi ate wonka obetimi abo wonsa no sa de bia da na oti ni su oba de wonsa bum enkenya ya okranti oba de bia da obu wonsa na so ote ye wa etimi eba se malaria parasite ni bi woni paduan mu etimi de sansu so boni we ba entintempa na de woni achi mo herbal shop chemical shop drugstore no okwa also pe TIME time herbal mesha fe ni nnuan my friends at time herbal mesha na set time herbal capsules no e do nwaso a time herbal center yanka se de abodwo na kwasem no hwedwuma di a edi mani paduan na eso ni kwan se e ka chew time herbal mesha na se ne capsule no e for immune system support eni so nya sa drib na so onoma ni timi boa amemo your friends say white blood cells ye nkomwa a oba de bo ni podidua mu se da bi yare wo honum tisa emmo we eye asrafo o mu ngirejina branem enti ade bi ni paduan no befa awura ebefa kwati kwan bi so na abaru ni paduan nim anase yare bi ebewura ni paduan mu no nche sa asrafo eye white blood cells empamo mu fi ni paduan mu nya time herbal mesha na se ne capsule ni bia no timi boa ema oni paduan no etimi esipi ne timi sita be ma onso nkomo ho ne samba form ti ensansan bi na egugu be ma onso fita bi na efru be ma mu eba no oba hyiama na obema mu hyeso no eba bejai abra ko pe time herbal mesha na se time herbal capsule oba onso ensansan se bia gugu ahimfi onom ensu bia ne fru mba se bia na de pampan bi edi achi eba bejai abra okonom time herbal mesha na se ne capsules no number elijuma e time herbal center no eye 0244 417 669 0244 417 669 TIME time herbal mesha no penifo say die nya obo won ye ntwa so ne mu yetu ase ne santi o malaria fever na ahya so ache na obi say malaria de eno na de mbeko wum da bi emfo no nkasa abra won try TIME time herbal mesha se wutiem se ye wonum na ato na wuntim ne di mepacho obu ono ma chese na num ato ama chese aduane a ye ne de pa no ye de besi na nim no ansa ne nsa ode wom si ade se de obo organ bi na nso na nya organ bi na obo enipa da sane bi se wo kan hu se ne nya ahode film no ye aduane ne nsuo endi de moment a wonom time herbal mesha na chese ebo amonum atimi atoso na watimi adidi atimi anum nsuo odi na onum nsuo nya na chese ebo mo atimi agu nsuo ogu nsuo no na ehu ne padua no fi bi ewum bia de aba abonten ompewi na apede eye TIME time herbal mesha nkwa na tim di sa adwuma de wentu do ni chiem herbal shop chemical shop drugstore na ebe won akwa also petam herbal mesha na ebe bo mo no matimi a onum na ato no a wotimi di no watimi adidi afei mo a awo aya na edem na nsei a enso gu kwabrane wa count matwe won tese yenya no na ntu wo fi wonyina onfa ankata no hom wan hwe ya malaria bi dabi ntu adwuma bi na wo bre yemfi bebre no eba ba firi wonsa de bia da meka asem se o mammo se adwuma gye hoyi enye den se adwuma pe
hwe abra akwa adwuma bra obreye letter hodo awtwe wo betena honom ama malaria fever akama hyede ma na awo anaya na ede wo da so no pa na ahohye kyese ohu ayehye hyete de wafa awia bi so ana yehwe nsuhye bi agu so no eye TIM time heba mesha no ebebo amosa o hawe atim afri honom afi won so ogino kakra bi atim se na wani so na brew eye wo se de wiase echi wo eye se ontena se no ogino kakra bi so na waposo eye wo mre kyese waposo nyina eye wo ya no time heba mesha na ebidu American former taxi drivers okada riders structural drivers mun kope bi na monom wajuman he se ye nyina ho ana se entrance unya time heba mesha na bi na honom a eno betimi abo mo otimi ayi adwuma bra wonte se waposo ba bi mpo eye wo ya afi oba uti mi de bia de be kamera tie wabi ama obosumi na aso na obi ate wonka ofi o kyese ode ye de wa calendar de bia da obetimi asin atini so san oba de wonsa bom no enye sun kranti de bia da se obu nsa na se wotini so ofa ye o ma kai se malaria parasites se ba ni padua matimi de sansan so boni we ba eni tintempa na ndo ude oni achi mu herbal shop chemical shop drugstore na e bono kwa also peti time heba mission na bebo moba watimi abunsa asumdwe kwan so abra wonti ya obia e won fichikro mum time heba mission so open do pan to ado an bechem KNG herbal shop ye wo Embroma Bijan house ba kon so atonso Monaco junction afodo oni chem e baseline pharmacy Kolonak Herba Dani Farmer Dani Herba afei Misty Herba Apedank me pacho wo nyina wa ashtan okwa onsa ebetimi akabi afodo oni chem PF pharmacy PF Tafo New Road Honoma have me enso ewo Kipole woko na time heba mesha na ebo to atidi ase no onsa entim enkabi number no eye 0244 417 669 0244 417 669 me so me the time echiche heba mesha na se ne capsules e jaw adwo we e do won so abadwa so foforo me pacho ene ye friends e koto afia oba enso foforo mu time echiche heba mesha na se ne capsules se wonyare kra utimi kope bi now no esan se me start me kan ka say eye for immune system support and so utimi unya bia no timi bom ma white blood cells a e kwante yare bia no etimi enya hode ne basa yare bia ni kwan se otimi bowura onipadua mu be ma buo no ma wetimi san se onkomo ho ne san ba fom nti ensansa bi na egugu be ma ho de bia na obema na eho ye ohene ensu fitaa bi na efiri obema mu eba oni oba hyema sebe na obema no na emu ehyehyew ne emu ye oya ugu nsu a na emu ye oya no time echiche ba mesha no anase ne capsules no unya bi na so no manu ebetimi aboa bronisi prevention is always better than cure bamba tema hoi aya na ye echen eresabo kiti mprimpin ya wuti mi no fo ni chemo shop bi e ben no kwa also per time echiche ba mesha na se time echiche ba capsules be ma na no entim emwo be ma buo no maka na paso gudi no otimi de cheye panenso nei wakwa na sima minu anasima miensa be ma de wo ye be ma na se wontimi no yire anase oba no ne ti enhyiam ye emma anije emma tuturu bi ebebo ne bebe bekwa hwe no baka se wiase mi nti be ma de entina on mani ngwase we enka bra time heba mesha na se ne capsules enye na e wo herbal shop chemical shop drugstore oba bu on ma wotimo se aduru emi nyanka makwa go pebi mannom nenso ebra okasa yi asa okasa mema mankwada bi time herbal center de sense aduru manfo nti aduru yi se ne be matimi nunu sanso na yo oba na wotimi anso betimi akwa kotu bi na wo so watimi anom de bia da meka se so oda sora na pa busa wo se aduru be ne wanom se nye time heba mesha na se ne capsules na akwesere wato potato na se wato bo e de abodan no oba wotimi esansa won so nkomo aho ne san abafom ntino ensansa bi na egugu ahimfie ho de bia da ye ohene de bia da na uti do na friends entide wan ho ya entide ubedua ubetia be kakra no eho nyina be ye kuro yi nyina nim senya ahimfie sifate basa ohene ontim enwura ho nto oba so wahimfie ho no ubetimi asisi ho no eho timi achia eye time heba mesha na se time herbal capsules no nya bi na so no ma ebetimi aboa ma oba onso ahimfie ye kasa oba onso atimi de onsa sibo akasa onso oye oba sima penifo se so kate wani esa nipa bɔnefo atwa ho ahia ohun nipa papa atwa container no ho chinyifo fo ni chim herbal shop chemical shop drugstore na ba kwa also per time herbal mesha no entu wati di na se time herbal mesha na se ne capsules neno embi stimulus system be man sansan gugu be ma ho onu oba ahia ma na eye oya oba ensansan gugu ahimfo sebe oda o sorry na se wa mfa ntoma si bi antwa wase na adane animguase no meche ensu bi asebe na efi ahimfo ban de pampan bi edi achi eninti eye time herbal mesha na se time herbal capsules no eno unya bi na so no ma ebetimi aboa amasa oha we nyina atimi afiri honum
number a yɛde dwuma ɛwɔ time herbal center no ɛyɛ 0244 417 669 0244 417 669 mede obi biara sɛ mo gye bɛ na mo tie time herbal center megye sɛ da sɛ ne ɛbɛsan so ahyia makra mo me so me da ase papaapa ɛnkyɛ bia na afei deɛ yɛne sɔfo reko herbal clinic fo nso edi nkɔmmɔ wie a na yasɔre nkɔmmɔ no ɛso na yatoa so na Greenfield Scientific Herbal Hospital mo a mo wɔ nkran nungwa adogono last stop sɛ wo yare paa na wo pɛ baabi akɔ a yɛbɛhwɛ wo yie na wo ho atɔ nurses any doctors wɔ hɔ omunimote omunimde ombɛhwɛ wo ama wo ho atɔ wo deɛ a ɛyɛ Greenfield Scientific Herbal Hospital kɔ hɔ na kɔgye ayaresa ɔmo yɛ labs ahodoɔ no nyinaa bi ɛsan yɛ scans ahodoɔ no nyinaa bi nti nyɛ sɛ wokɔ ne yɛde ani ɛhwɛ ɔkɛkɛ yɛ mo akɔyɛ lab wakɔtwitwa scans wowie a na doctors no ahwɛ ama waduro ama wo ho atɔ nungwa adogono last stop ɛhɔ ɛna wobɛhu wɔ mo frɛ wo mo wɔ 0243 983906 ɛna 0261 65 1898 sɛ men's vital herbal mixture and capsules ɛnso si yɛnka nkyɛw sɛ osisi yɛ wo ya sciatica asɔ wo pansia ma wontumi ɛnante wonante na wo koakoa ɔba bɛrima uni atenka afei nso kooko ɛtete wa deɛ ohia ɛyɛ sɛ men's vital herbal mixture and capsules ɛto teen te sɛ agan tobi nenom na ɛbɛboa ma wo ho atɔ papapapapa pharmacy chemical herbal shops nyinaa wobɛnya bi ɛwɔ hɔnom frɛ ɔmo wɔ 0240 616061 0205 573555 saa nso na ma wo ho ɛnyɛ hwam sɛ sɛ ɔwɔ ahoɔden koraa na sɛ bi wo ho yi nka a untimi nkɔ nipam ti ayama ho nyɛ hwam na sɛ ho bɛyɛ hwam di a ɛyɛ AFR deodorant roll-on from Pulse Royal Enterprise ɛna de abadwaman so okɔ cosmetic shops etwa yɛ ho ahyia Ghana ha baabia wo sɛ open free scent passion free scent activate free scent matte tobi na ɛfa cha odɔfo tobi na wankasa nso fa yɛ wa motum ne ma wo ho ɛnyɛ hwam ɛnɛ yɛ bisa sɛ ɛdeɛ nti ɛna ni papa yaka sɛ ni papa ɛnkyɛ na we free mu pacho mebisa question bi say nipa no say emra obedi say ye 5 years say ye 10 years say ye 50 years 80 years 100 years okwa na che say the mission the botaye anyame de suma ne ba ati asefo asase isu yi we wie me pacho me da se no kre obia o asase isu bia wo botaye ti erade de ne ba asase so ani dwumadi e wo se obia bedi na se dwumadi no nkwa wie ya ufrim kura benyane udwumadie ni nkwa wie ya yate a lot of stories nkwanhye bi asi na emu nipa ni nyina na nipa baako bi baabi okoto ye nipa baako bi de eto no yate abakosem bebre a obi anom awuduro na wangu na wanya nkwa se udwumadie a wudi no asase so no se nyansi pia unya mfremu na se udwumadie na wudi no wudi ama hwan na di dwumadie na hyɛ nsa yɛnte ase se yɛte ase a yɛtema awurade ana yɛfiri mu so a ɛyɛ awurade na ɛfiri sɛ yɛde dwumadie hyɛ wɔn nsa de ɔde dwumadie na hyɛ wɔn nsa no n'ani di akyire ɔhwɛ wo dwumadie no na wo dwumadie no so n'ani te sɛ yɛn nkɔmɔ a yɛdi sɛ nipa pa adenti ne nipa pa nkyɛ wo dwumadie no so n'ani na ɔhwɛ na akyire no dwumadie no bɛyɛ ne basaa reshuffle koraa ɛwɔ asase so a obi yɛ adwuma yɛtimi yi ne firi baabi a ɔyɛ adwuma no ebia baabi obɛwura no field ne yɛde bɛto no adwumayɛfoɔ no nyinaa bɛpagya no ɔm sɛ a wedi ɔbɔ ne ho mmɔden wedi ɔyɛ sɛ na reshuffle aba ɛba pɛ yɛsɛ yɛyi no afiri a adwumayɛfoɔ no bɛsu nanso deɛ ɔde ne kɔhyɛ hɔ n'anim botaeɛ nti a ɔde ne kɔɔ hɔ enti ɔyi no afiri a wahunu dwumadie a wayɛ ɛne dwumadie a ɔbɛtumi ayɛ enti na ɔyi no afiri hɔ enti wɔ nipa yɛkɔ ɛne yɛbɛ nyinaa ɛyɛ awurade a enti sɛ yɛdwumadie so awurade ani na awurade sɛ me nuaba adeɛ baako so ɛnwanwani o yɛbɛtumi aka yɛ yɛ birthday ba yɛntumi nka yɛ death day ade nti because death day no wɔ awurade nsɛm ɛni yɛ nkyɛn enti deɛ ɛwɔ ne nsɛm no ana wo dwumadie asɔ n'ani a na watwa so sɛ watwa so deɛ a na kyerɛ sɛ wawie wo dwumadie ɛyɛ kasa nkurɔfoɔ bebree kasa obi wɔ hɔ a ne dwumadie wɔ nwie ne dwumadie wɔ nwie ɛyɛ dɛn na wohunu sɛ ne dwumadie wɔ nwie school na wɔhwɛ wɔn a wɔn nwie ne nti na wosi wɔn nwie anaasɛ sɛ
All right. Yo yantoa yenkomo no so na me hwe eyi me questions am try ha say yes untimely death, sudden death. You know they tied the brofo no, oh, he has met his untimely death, his sudden death. Na eno sa no, se nipa na wie ne botaye anyankopon de ma no wate asefo asase so a ye nipa na dent na yesi ne untimely death, sudden death. What a shock. Any we dey fuye mu je say odwi ho a won ti ase so a enye yi. Erade nyankopon to the D for ba konkra. O ka kira Isaiah say, onko ka kira Ezekiah say, yade na abon na nkwanim. Ewu no bewu. Ade na Ezekiah ye otu ho ana ho. Eti ho ana muntu no, e ma Ezekiah say nya 15 years. E de kan mfio. Brofo na ya kan ye onipa kasa. Ya kasa no. Enipa kasa any Erade kasa nso ye da ntam na so pa. Wona ohunu ni say we dey what a shock. Gone too soon. Painful exit. Untimely death. Ni account to her. But say ye ko ye wurade nyankopon mu a ebia glory be to God. Call to glory. Call to glory. I see. A life well lived. Life well lived. So what you say? And so him say san kasa we ye de man fie mu. Ye de man fie mu. Brofum yenu na ya kan say see no. Ye de man 70, 80, 90, 100. Life well lived. Na just we see a bi ni we. Ye de man fie mu. Eti ye kasa no hum kasa no. Enye pe. Ye hwe ya sitina ye wo mu a ne ama ho brofo. Ye hwe ya sitina ye wo mu a ne ama ho brofo. Sa. Ni atu hu din. Ba say ko awurade animu a asem ni nyina besesa. Ebi wo ho a wi asem no ensem ni bi wo me papa na ko ensem ni bi wo a yegya nyame. Nanso se ye de ya adwene fa sansem no ho a onipa no kura wafiri mu no nani beje. Efiri se ohunu se me nipa sita no. Ohunu ye won krofo bi wo mu ntimi nka o masem o. Ani on krofo a start se o kana asem a wo beka se na da so ni asem asi da so nam no. Ebeje won nsem. Ba ono nkwan se ba akwa ko ho danse ni ono nkwan ni ma de krunti a oni nipa no etu saa na mo enti saa brofo akase ne de eye de onipa atwero ene de ehunu ye efa saa ewuo no ana me kasa. All right, yo me da sepa na me ba baby sa obiem say obi eye me nipa papa a oboa me say ye school sa brabo mu bibia time na nipa no won say de ye kasa ye say enkwa eni nano eni minsem eni wonsem wo nyame nsem into that time in between that time no opportunities na menya free nipa no ho no broni say me utilizing the same say be ya say nipa ni free na me su ni mpo a fa me san hyema no na ka say nenne papa bi timani ma say ni dia ya na ewo sheets ni so ye crassy doctor minim say yo no no ye crassy doctor no say ye obi fufuro de ye crassy doctor no eye sofo reko herbal clinic enam ni bedi nkomo na se de o siti manim no on say crassy doctor ye me jangwe ya ne ene we shia papa akwaba ya me de ba cho ho ye de me ho ye papa ba cho wa na ye crassy doctor no nkwasi fo ni doctor ni me on say crassy doctor sa crassy doctor de obe na kan yoma bi tare no ho ni amaniama bi amamre wo hendra amamre wo hini se wuko obi fi a wo hwe de wo ho na wo so to sha say ya fa yo ho to so fa o mo ma se mbunya tare ne ye we de ye ma akwa ba me da se minya ba obi oba akoma mu nsam so bi oba ye mane nko to aba atena se me asa akoma de se nya broken heart de ahim tia metia so tia se ma akoma nya broken heart de de bi nya broken heart ne krokro me de papa me krokro papa e ba cha ne yon ko so for me da se edika no mechia Roman Catholic fo emre wafo nyina maka chi mu se Christ asundue enka Romanfo emre wafo so we Romani ai eno mele ba ne me so we no mere ba mo enena akoma ne nse yampa ense David na me nia bo fans me chia no e friend bo fa onu kampa ye obo no obo na de fa unim no we me ni no e friend bo fa ne mpa ye bi wo obo a omo bi ma obi eni wi amajibi jibi mate na awia yi de me ka kire Ghana man nyina nse obi a mana koma ento ne yem Yesu wo mu a ye nkotontwi ni ho midian ni nkrasifo nyina doctor ne kwasem se so yare na onya duru abakoma to yem se ne na wuti akoma na wakoma tu e wo yare bi wakon ayenko ho a ene
nkurasefo doctor ba ɛno gye sɛm ne sɛ ma bra boma sesena nyinaa yɛ kurase nti enuru a menyaayɛ no ɛne na mede bɛsom ɔman Ghana sɛne na wɔhwɛ akoma ne na wuti akoma wo bi a wɔhunu amane ɛwɔ yade a yɛfrɛ no diabetes no akwasi broni ayɛ bi yɛma no pia na ɛnɛ nso bibini nso bɛyɛ bi sɛ wobi si wɔ diabetes paa te fie ɛbɔ paneɛ ɛhunu amane yɛtuatua no anyway Ghana ha nkwa na anya sika na yɛtua akɔnɔ deɛ ehia wa obi antua wo hwee meda ase na sɛ yɛtuatua obibia na sɛ woda so ɛwɔ mpane ehunu amane a okurase ni doctor se ɛbra so sɛ wɔma wɔ kurase aduro nom na sɛ wonum akurase aduro a na bɛhu sɛ ampa sankofa wɔ hɔ yɛnti ɛno nti obi bia diabetes ɛha ne bia no ɔmfa me number nɛ na ɛno gye sɛm ne sɛ Ghana ha baabi a wohwɛ me bia sɛ wohia diabetes aduro no a mia me package ma wo ɛsɛ atua ho ka sika ma wo sɛ dreba ne de brɛ wo a na wafrɛ me number me wi so obi amfrɛ ma ne nsi obi aso da ɛyɛ mmienu pɛ ma amfa na meka banku anaasɛ mesi me rozo asa sɛ nyɛ saa obi afrɛ me a mia na mefa ade ntira ɛyɛ ne kuredie nti wo a wo diabetes bia wo pɛ maduro na woni kumase ya na wo kurom car ɛyɛ station car wo kumase ya na ɛnyɛ trɔtrɔ de a metimi dia maka brɛ na me dia ma driver ni dia hɛ ne sɛ driver aduro we ɛkɔ nkran ɛkɔ sirem ɛkɔ tema ɛkɔ hene baabi ɛkɔ bia ne atwerɛ gu ho okɔgye a saa frɛ me na behu akurase ntwerɛyɛ de matwerɛ A de matwerɛ B de matwerɛ C ɛkyerɛ de ɛkyerɛ ne ma kyerɛ kyerɛ sɛ numuya nɔpa numuya wia enumere di wei anyway wo diabetes no sɛ wonya asene number da na ne nam 1922 hɔ de a mabonto yɛ mɛmo aba asene number ne maboa wa mo abenya 5.1 ne bi na fi wagina na fi wagyae aduro bi anom ɛyɛ sɔforo ko herbal center yɛ wɔ Kumase breman fie twan penti nkosofoɔ asɔle da ho uduru ase wo pɛ efie na ya turo gate nanim thank you Jesus ɛwɔ astroturf park ne nkyɛ hɔ a meyɛ adwuma firi dwada ekosi memenda Sunday deɛ nyɛ adwuma na efie na metie nti no wobɛduru hɔ anɔpa nonsia ana ahomakye 5:30 a mesɔre bɛhwɛ wo ɛbɔ numere no onum pɛ mapɔn mekɔ radio mesa yɛ radio presenter ɛwɔ Yerepa FM ɛno nti madwuma yɛ mmienu sɛ ɛbɔ no onum ɛma nsimu ma na mbɛto me ɛnam sɛ meyɛ radio adwuma nti mede nikorodi ɛnam deɛ mentimi nyɛ menka ho asɛm diabetes wɔ ho aduro wo pressure nam 180 ama oni so biri wɔ ɛno so meyɛ ho adwuma mewɔ aduro ma pressure ba fam a ɛnkɔ soro biem ɛyɛ kurase na ɛwɔ yɛtena kurase yɛanyekyere obi ansa nso ebi nya 130 years wuti power onu nsuo mu no wada ade betena pressure no kɔ fam na nsɛm a yɛtie ne ntida bi akoma yɛ yakoma yɛ amu de ayɛ TV nsɛm a yɛtie nu so yɛ ka wo mu edisika wo mu ewia bi no akoma ha wo nso ni kapre ne nyinaa ma pressure kɔ soro na mo pressure duro a manage pressure ma pressure no ɛnkɔ soro biem ɛyɛ sɔforo ko herbal center number no ɛyɛ mienu de dika ne yɛ 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 ana baako ɛka ho biom yɛ 0244 47 00 67 0244 47 00 67 number simi enu ekura me a ofre na se migina ba akoso a kisa wo twai na wa ebia wodwunso bebre enye diabetes ni wanya ne mom wodwunso pi anadwo me wo ho aduro mo amo na ho hyehye mo me ye ho adwuma wa wo nsama e kana se na brofo no se number si o se number si o wo nsa ye titriti mo wo sukunu kuna me de yanko me de contest na ko school nti ama mentimi nka wo de ni bi wo nsama ye titriti ma me kan sa me yanko wo nsama no mo mi waduro bi wo ha me de mawa ni nyina beko wuti afoma so wati apa no so ne pa no boa ye din obi amfa nto ma wonti aso eye yade ye me ye ho adwuma wo na ho hyehyew ehu dwawo ehi na wo hwe me de aduro maka bro wo asma e de kurase ne ka ne tihyewa na kurom fa na asma so akura wo bi panimu wo bi am wo duro me na ateko enka ne ho biem wo pa wo kurase na edika anyem wo ansa ne ya walo ye pakura ye nyinyinsen no ye hu se ne kwata gina ho enti ye kan ye twuma nso wana se ebom ye magye amome a abo so ti kurase ne patapa nyinsen de wo ho
o pese wonyem wo yire ntem na wudi gu mu na ayenyi nsen a ene me nante memo anyem yire ntem na ndi kan se kurase ni nyem wa akra no opa ento waka fadisi kentem omunu hia opasa sori ahoden wo sperms ni ma akra no so ho yeden kurase doctor me wo se aduru no ana se yesi so wo low sperm count nso a emfa nkwa yensan wie memo waduro ama sperms no epiti se akurase mpampa isija ho ada wudi gu mu na se wo anyem and it's a low sperm count ya to be ni 1 million so million say 1 million say bro ni de wo buwa no ke kan se bia ebiri oni so ye de ye kan se nkwamwa no sa hoodi nim nkwamwa ni bi nim nkwamwa ni susua mi ma ubi wo de numaduro wo no yire na se ho so wo no wie se kim to hia ne so wo nyim ne se sie ne mo ya kina de se wa bre otimi atwa amwa no maduro wie to da ya na nipadua no so bre na ni kasam ne se se wunya low sperm count adremi no ma wo de me so were wo kwasida ba ya na asanyim no asida se onya wo a wo kwasida wo kwasida ne ba no anyim no efi se akurase empoa ne yebo ndi pan se akurase de ye wo a we che ni 8 months we che ni 9 months enu afie o kurase ni tibi ni dem edem ma no ba no nti mesira wo pese onyim wo yira eni kasem ba akopa no ana mo amoma ana wo kunu no wi enu na kumasifo de ageme yoyoyo mikutadura mu obi jawi nom ja patesi nom ja doto nom ja tramo ehwisia anima edugu yekatre mase one mu red ebia wo ne bad na kwana se asore mafada adinsensu apetene so asida no ene wodinadwom ebu nipa ami de 5 cedis eyi na ye bosome nkono bo na enye wono aporo kan se boni ame mpeto da ena meye ne yemfa ho poni suro enhwim sankofo ni mfiri sa tebia nim sofo ko heba center mikutaduro enipa nya ye adwense ekimu a mesi emfa ne ma ye nti emfa ne ma ne se ekuta spiritual and physical so ohun se waba etues kama me a osema majai Jessica tua enso obo no nyaye enti emfa ne ma wa bagye duru no ana ma me fa duru ma kamro ne kwaje na me ncho da ya obagye ensanom obagye awi nom wo yo oba na kuru no nse nya no ne kuru ho ayeden ekuru otua kanti sika ha dai ho ayeden wo kaje tia no race course me na me kan chiro de wo wi bi de abu na de waji wa ha da 2 years amalaban se ewu asati afro de ho ayeden ensa no wonom enya no wono awo miensa obehwe nkura no memo na drum na jansa no obabia no wi ache ama area ho ye kra de krono ato no so memo na drum na ja wi nom eye sofo de ko heba center mo kuma se breman na me ka chi bia so wo yo ba na hwa nkro mo abufu ya nya ko homa no aduane ensa ko hwa nkro mo wo de me wo nkro mo duru bema hwa nkro mo de adwendwen ka ho ndu de nkra de na metibo no so ma de ende ye wo ha no mo de ha ye dem mema nkro mo amana jai ana wa wo fu aye kese buro ni so obesity stomach me na me ka chi so memo aduru abajo sisra de enam bo de ho ne ko to na ntuna 10 pounds amu awie gas memo aduru mani nyina mafu na twe kama ana wa me ka say wo have tas be wo de ko ye lab no ma me ho ye lab ni wie twa send me fa duru ma ni nyina beko kurase doctor de me ni ho aduru no me nko ho ani emfra me nya ani ho adwuma kompo emfra me kwata me ni ho aduru achacha me ni ho aduru nemum eba de yale me ho aduru se infection ayi wati gono syphilis mu enkeka ye nsu ogu oba miscarriage pregnancy akro ba ye wantena nyisen ase ne miscarriage pregnancy eno wunyisen ase me waduru ebegina akra na fam me waduru ebegina kama wanyina me tena kura se me nya ne krom me ba na krom nkwai ama me ho ye fe kakra na nye enti akura se tena de manye duro ti wa wo pa bibiduro efire kurase mia na me ye kan yale ye wo kurase wo kan yale ye se aduro ni enam se mia na minimum aduro ni ti wo kan yale ye me ho aduro se me de ma wo enna ma me ma adanso no me wo kan yale ya minimum aduro se me de ma wo ana bu anso wa mfa fidi anhwe wa wo hunu ya kro na wo de ho aduro kro de ma wo me de aduma che de afiri Roman Catholic mu esa tamachi enu nti ye ba ne sa no abonkuru nifa me ye ho adwuma pa wo danajo na bibi no abeda ni atu din special marriage sunsum na afa enemumfa afa nemu no wo emu ebru adware wonsi nche biem na afa Kristo se okra no agye nkwa be ma ye masturbation memu ebru adware na fira adwenim emu adwenim biem so okwan no a onkonkoye enu ano no enu ntimi kuta enu ni hahama ema me no me hurahura wo bi ana agemaduro da bi meka no kra kire wo ma kire se adom no de ewo ho na krasi a metena ye no ana aboa me ama me nso manya duru a wo hu me se na meti yi enu nti ye ba na bibiduro de a okurase ni doctor oba efiri 4 years ko 30 years odwonso me na du o twadwonso koto na wesa ha no okurase ebie koto bo
bo se e ma korawe o wi sa ha ni bi na ma korawe a otwa dwonso na sa ha na bi twa dwonso no enu nti wa dwonso be nyina sa edukro no a rutwa nkra dwonso rutwa mpanimfo dwonso bi kutanro o sa yo enam wu nufu ase ya ana esi o tikase no ya to din petikosa brodola mate bi waduro memo waduro ma wo sa nyina akọ midin ani akurase doctor fa number yi na frɛ me ɛne da di kaeɛ a wahwɛ me a mɛdi ne kora ma wo wo sɛ no sika no mmerɛ wɔkyɛ no payɛ de awure no ma kaa berɛ sika no nneɛ nkyɛ 2 days dabi mesuro me ho okurase ni ba adona adom me woka no sɛ bɛɛma a wontumi nhyɛ ɔbaa nyinsɛ na sɛ ɔbaa nso yɛse nneɛma bi deda ne yam na ne tubes aborɔke na buroni ka no ɔmo ka biribi sɛ wo tube no aborɔko ana efi wom sɛ kurase na wale wa onika pra ɔdom akɔyɛ lab biara nanso yɛ de aduro bɛsɛ wa mo no maduro amoa nyinsɛn kurase ni nyi sika ɔdom ayɛ akɔda to mo na sika bu mu so a mo de kɔ sɛ kɔhwehwem awodiɛ ne yɛmfa kyisem ɛyɛ ɛno na ba yɛnim deɛ me pere so ne yɛ de yɛtena kurase no yɛ ante saa asɛm no bi wo so wonwo yɛbɛsɛ wadura mo wadura no wo ba wo akyɛw numbers ni bi the number ti aseɛ 0248 67 22 and 71 0248 67 22 and 71 the second number are 0244 47 00 67 0244 47 00 67 wei ene okurase ni doctor number kumasi breman wusi besi makura na obenya breman ka kama si breman pentecost fo aso da ho bisa thank you Jesus fi edweda kwesi miminda me adwuma Ghana ha wo bia se okrom ka ejina wo kumase a me package etua ho kadma driver bro ogi asa afre me a number 2 ni nyina obi amfa mo fre nyina egu ya me wie ya call no obi mpeke obi frefre se be ya me ya de nya me ya na ese o kamanim enti na me yusu phone o ka na wansem no mo ye me ya say ade phone boarding na mato ba kwa ka ho enti me serew phone 2 lines ni nyina okurase ni me see ya chelp that's a same time next week you meet me Akoma munsem yeda se papa panyame ensha do wa meni age wo komo no ho pa nyame adoma na watwe senne ye be hia bills o se be se fugu aya shebra pacho emu you aya fabra bills microcredit also pesca ye adwuma de ohia eye Ghana card a odi behwehwe bebi a home offices no ewo na wa mauska ede aye adwuma ene ne nkoto susu bia wo hia collateral bia ena wo hia guarantor bia de ohia na eye o Ghana card fa ko hwehwe bills microcredit home office no mauska fatre we adwuma nim anase fa bie adwuma 05969 20833 05969208833 Grow Fine Herbal Tonic Cocoa and I idea ye draw one sway your friend no Dr. Menses and ma mention disorders who don't nyina de ohia e Grow Fine Herbal Tonic pharmacy chemical herbal shops nyina obenya bi ato e wo honom fre penyi e wo 0244 596532 0244 596532 Currency Ventures MCC Zahara Herbal Mixture Zahara Man Capsules Hindi Herbal Mixture e currency kinupano eno diabedwa manso se woni peduane enko yie yare ahodo ebo watinka ekọ form sexual weakness e wo ma ene emememu yare ahodo nyina Zahara si owo nnuro ni bi e wo dwamanso nti ukọ dwamanso a wo se ope Zahara nnupano sanse nnuro no eye edu papa God's Way Funeral Home enso se yen kan che say se wenya yie na wo pe ba bia wo bekọ na we yie no ye be ye ni yie edi amawa efi fundaka atade decoration eduane MC bibi bia fe yie hu de bia meka me se eye your one stop shop koho na obeboa o kumase asafu kokobo dan dada ni mu hwa e na obehu uncle ato any God's Way Funeral Home friend was 0243 737457 and 0266194678 ye dan ye ho ni abasese ya ye ba ye beto ayon komo no so die nti e na ye sini papa enche e wati asefo asase so ye ni Reverend Nack House of Prayer Church e ho e na wo ye di nkomo ni bebre na last question na mebisa na ye ba obeyi ano na college mo nso mabam no ye say se me hu so be a good person na o mabra bom so ye oba so ye bema na oboa me a
opportunities not the mammy no kwan ben so na me utilize no say be ya nipa ni free ma me nko ka say me si bofo etu ni papa enche ye ba sese ya middle na den na wote ho a wayɛ stiff saa no ɔno kwano no jama wa bre akos sɛnea mensa ne me nan mu twetwe me no ohwim no entam so I see ohwim no na kyerɛ sɛ otwa ne nkwa na so patrol sisu bi ma me ho no Isaiah 57 verse 1 okay Bible say awurade nyankopɔn hwɛ sɛ ɔtreni ni bɛma ne a ohwim no otwa ne nkwa na so enti yewo obi wɔ hɔ a ewo nyinaa da nyankopɔn abɛɛ mu ba sɛ ɔtreni ni bɛyira na akwan a awurade tumi mu no ohwim ne ntam okay yɛmmra emfie mu na wokan Genesis chapter number 5 a ɛkyerɛ mfia dodo a Abraham diiɛ Seth diiɛ obiara diiɛ but wo ba Genesis chapter 6 a awurade nyankopɔn ka asɛm bi wɔ hɔ ɔse manum ehu sɛ meyɛ onipa ɛnam onipa mfom so yɛnti ne nkwa a wodi no matwa so mede aba 120 ana aba Sam nti verse 10 no so a David twerɛ bi wɔ hɔ a na ɛdɛ paa ɔse yɛmfie awurade de ama yɛ 70 aboro so yɛ 80 ɛno koraa wɔbrɛ ne amane ɛwom oba Luke chapter 3 a verse 20 to 23 na ɛhɔ ne di adanseɛ sɛ yɛwurade Yesu Kristo nya 33 years ansa na owu oyɛ nipa papa nso enti owo dwumadie a wɔfa nipa no ɛyɛ awurade nyankopɔn ane hwem bi na emom sɛ wɔtreni ni saa ne yɛka no ɔtreni ni Bible sɛ ɔtreni ni amane yɛ dɔɔso nanso awurade gye ne firi ne nyinaa mu nanso amane ne bi wɔ na awurade nim sɛ wobɛfiri ne nan ase a ɔne na de nkwa ne ma wo na wagye na adeɛ enti ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛwɔ nipa papa a obiara kamfo no obiara bɔ n'aba so nanso na n'anim no biribi wɔ n'anim a ɛbɛhwim na afiri awurade nsɛm enti yɛ nipa papa asɛm a yɛreka no yɛnka nipa papa wɔ wiase deɛ ba yɛreka nipa papa a ɔyɛ kristoni na ɔwɔ kristo mu enti yɛ nipa papa no ɛyɛ kristoni a ɔwɔ kristo mu ɛnyɛ asɔrekɔni ɛnyɛ wiase ni medi kan akasa no medi kan kyerɛ nipa papa mu ahodoɔ mmienu na me kyerɛ sɛ wɔ wiasefoɔ nipa papa wɔ hɔ a nipa nyinaa bɛkamfo na n'ani soɔ nanso ne kukuwa mu deɛ na ɔno nko a n'anim deɛ wɔɔyɛ ana yɛwɔ nipa papa a ne kukuwa mu ɛne n'abɔnten nyinaa wura hɔ a ampa ɔyɛ nipa papa ɛfiri sɛ ɛfiri kra mu a ɛyɛ aduaba a ɛdan n'adi ɛwɔ ni soɔ Bible sɛ edua a anso aba no eti ɛwɔ abrabɔ no bi wɔ yɛ dua nanso aba ɛbɛso ama nipa nyinaa hunu sɛ ɛyɛ aba papa no wanso eti twerɛsɛm sɛ yɛbɛtwa no atwene enti ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛwɔ nipa papa bi a ɛne ntimi de Awurade Yesu Kristo koraa ayɛ mfato ho agyenkwa a owugye yɛn nyinaa yɛ nkwa ɛmfi a wɔnya yɛ 33 years eti sɛ 33 years na Yesu Kristo nyaayɛ ana owu yɛ de ɛne asɛm a yɛka no yɛ nokorɛ sɛ yɛwɔ nipa papa a ɔnkyɛ na wafiri mu yɛwɔ nipa papa a ɔnkyɛ ɛna wafiri mu na kyerɛ sɛ wa answer me question na nam pɛ sɛ mehu ɔmo a woba trɔ kronkron ni mu a ɔmo yɛhu ɔmo sɛ ɔmo yɛ tene ni ɔyɛ nipa papa nanso ne mmerɛ no ɛto twaeɛ sɛ ne righteousness ebia na wamese ne kwan nti ɔsɛ Nyankopɔn ehwi mu no okay medas papa na obi wɔ hɔ nso so a wobɛka sɛ na ka ne papa na ɔyɛ no ɔmo a ɔmo didi ne nase ne nsɛm ɛdɔɔso ne nti saafo yi a ɔmo nyinaa yɛ nipa papa Nyankopɔn wɔtwe ɔmo ama ɔmo akɔ yi na ɔmo so a ɔmo depending on saa nipa papa yi na nyame ɔbɛyɛ ɔmo de nyame nhyira pa ɛnɛ nkɔmɔ no yɛdi no mani agye ɛkwan bebree so yɛyɛ yɛ tenenee yɛ ɛma wɔ nipa yɛnyɛ yɛ tenenee yɛ ɛma nipa nanso ɛnam nipa so ana yɛbɛkɔ yɛ heaven so the visa to heaven no people need to guarantee it enti no ɛdeɛ nti na yɛbɔ abrabɔ tenenee ɛyɛ the perfection of the body of Christ Nyankopɔn Yesu Kristo honam dua no mu pɛpɛɛpɛ enti na yɛbɔ abrabɔ tenenee onipa bi abrabɔ tenenee a wɔbɔ n'ani da so wɔ ne sɛ n'ani da so yɛ heaven asante ka akasa bi wɔ sɛ agye bi wu a agye bi ti ase saa ne nkurɔfoɔ ka no ɛno so yɛ no kuro nanso ɛnyɛ awisie nyina ne yɛde daadaa wɔ mo so ate aseɛ hwɛ eduru mmerɛ bi a ɔno a yɛni da wɔ mo so
eduru mmerɛ bi a ɔno yɛde yɛn ho ato wɔn so no yɛadwene ne yɛnim deɛ mu nyinaa kyerɛ sɛ ɔmo nko ara na ɛbɛboa yɛn yɛte Ghana
Ma omonte hwe yeda se why yeda se. Good afternoon. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello. Me pa chodi baby a okasefi. Hello. Hello, Andy. Papa. Pacho, ma hi. Ya eja. Ni bachi ni papa die. Uwa. Enokro na de nekro. Nti bi tamo so am de nti onokro no papa na ode kro. Onokro no papa ne no na ode elko yeda. Andy bacho ma me mi so asem kaka. Ayo me bi sa te ni ti se no. Ọmọ mi sì ní yẹ tìrìkù fún ọ mo sì yẹ mẹbi àná afẹfẹ. Mi pa chọ sí ọmọ yẹ dẹ. Torí yẹ tìrìkù fún ọ mo sì yẹ mẹbi ẹgbẹ yà náà. O ti fufu ọba náà wà tọdọ kúrò di abẹ́jẹ́ nǹkan. Ẹni àyí máa bẹ̀rẹ̀ àmọ́ pamọ́ mi nígbà mi bí sáwọ̀ nù. Mi pa chọ yà ti tún dẹ̀ fà ọdọ kúrò bẹ̀rẹ̀ dẹ̀ bẹ̀rẹ̀ fatu ayé wọ̀ ayé ayé fatu ayé wọ̀. Good afternoon. Good afternoon, Aunty Bea. Yo, pa chọ di baby a ọkasẹ fi. Benjamin, hello, Benjamin. Benjamin, Pacho, who ye dear? Benjamin, who ye only me dead to Benjamin. Yes, number no way, Mr. Pacho, Matty, idea production number never to January frame. Why? Pacho, Martina, dear, we can come from the say, my idea and drumming to Monka use and says, you know, doing so. Ntumi anti nka yi senya yen yesi kono dia if so mudi abegi ya pusimpa yen na yusu ya de papa eno ntino simi yesi kono best friend implement so mo on hwe no mo so sia na bi kama bita mo so mo yijuma Benjamin yeda se de bia wo so tie yen koso ani tie yen Benjamin 0243114497 0322498035. Your call is back who be pay na Reverend Nak. Otuye nyina ye fo ye hia. Ya wish happy birthdays na ya sorry. Good afternoon. Hello. Yes sir. Good afternoon. Pacha TV volume ni ko phone kakra wa. Pacha ofra na wa ma TV volume na ko phone. Good afternoon. Hello. Yeah, good afternoon. Good afternoon. Pacho Odin baby a okasefi. Oh, from underground. This is Takwari. Underground Takrad in Pocho Mite why? Okay, I'm on the new pipeline. In the proper community. Happening there. In the proper cross traffic. Baby, you're going to but about what you there? Some more than I show you. But my people, you need a way no. But you need that. Woman, near Sunny said, only be a more show. Now, I was also showing you. We began on their own. But you would have to go to that for. Okay, yeah, that's Papa Underground. They're free him fit talk radio. Yeah, for last caller. Now, yeah, pun program. Good afternoon. Good afternoon. You, Pacho Di baby, I'll Kasefi. Yes, your family and I'm a Casafi. I want to TV in them, Nema. More age, and I am on chat. Yes, na TV sound name. Pacho, mo fancy why? Monkafra. Yent me fa caller beer biom. Inti Reverend Nak. 2 year way. You feel so or yeni papa. Or no one sujin who dis so yeni papa. Ena omo boy a yeni papa wa ye abrabum. To ye nyina yefo and abe a minute bi na yen sorry. Mene ahwefo nyina yedi nkomo na me ka kire omo se onyankopon susu ye onyankopon amo nipa bonini. Obo nipa se ne nsaso ne suban so nyame nyi nipa bonini. Saa na tie de ne onyame pese ye nyina ye nipa papa. Nanso asasi so su ne ban a nipa bebre kotom enti ne ma wo nipa bi ye nya nipa bone ne ye nya nipa papa. Ma asema me ka kire obi ya ne se ma wo niam apa ewo mu na adi. Okay. Na tambia no hwe wachi ensem a ye ka kire. Bible say inhira nka de opa anim ka. Ye ka wanim atie na sese free ho. If said the oye bone ne yetene no enye de oye papa.
ana afei so yɛnsrɛ mpa yɛ ma wɔn a ɔmoboa yɛ abrabɔ yi mu obi biara wo papa wo maame wo wɔfa hwɛ obi wɔfa bi wɔ aburokyiri ɛnam so wɔ aburokyiri nti womfa ni die no obuo ma no deɛ wopɛ na woyɛ n'abrabɔ woyɛ w'abrabɔ obi maame ne papa bi deɛ wopɛ na woyɛ n'abrabɔ ɛmmerɛ yɛni nka so ɛti sɛnea wosi fa wɔn mo no ma w'ani mmerɛ kae wɔn wɔ mpaebom na srɛ ɔdomfoɔ boafoɔ ne sɛ awurade nyankopɔn wayi saa nkurɔfoɔ no ama wɔn no ɔmo nyɛ ɔmo adwuma enwie sɛnea ɛbɛyɛ a wosu bɛnya adanseɛ papa bi yɛdi na mɛma ɔrɛ mfi sɛ wosuro wuo sɛ wonsuro wuo ɛmmerɛ ne deɛ so a na aso sɛ wosuro wuo sɛ wonsuro wuo ɛmmerɛ no so a na aso sɛnea tie biara no obiara mmerɛ ɛbɛso dabi Reverend Nak House of Prayer Church ɔno ɛna mmerɛ mu sɛ akwanya ba no ho a yɛfa topic bi a na waba na ɔde ne nyame nimdeɛ no ɔde abɛboa papa yɛda ase nyame nhyira papaapa ɔnyɛ ɔkɛse happy birthdays ɛnkɔma ɔmo mo didi so yi dedi kan ɛkɔ ɛde ama Mr. George Entwibu Esiako aka Apigi oyɛ director in charge of Menchia Palace Media wei efiri oba Kwame Ewua nimfoɔ opimso radio Apigi ne wonim sɛ me hu sɛ yɛ ɔno a I see Apigi director in charge of Menchia Palace Media ene wa woda papa wo ayɛ fɛ papa we pin na nkasa Mr. George Entwibu Esiako aka Apigi happy birthday to you from your son Kwame Ewua nimfoɔ opimso radio ɔsɛ nyame onhyira no ma wonyini nche. Happy birthday to Nana AJ Sikapa aka Prophet or Enkarie we efi Betinko hini ho Betinko hini happy birthday to you nyame onhyira na onyo kese papa Nana AJ Sikapa yeto so miensa enkoma Esther Amachi wo kaswa ofanko ewo Central Region we efri ya yenua bema Lapito o report mayen ewo Onua TV ene Akoma FM efri emfinfin mantem honom nti Esther Amachi Odofo Onua bema Lapito Onua TV correspondent o say happy birthday to you nyame enshaw and afei the special happy birthday eko ediama the first lady of Christ Apostolic Church International TUC area head pastor Neyere Enono Mrs. Deborah Esumin we efri Onua ba Odofo eni obusuani Mrs. Edire ose mama nyame onhraw onye okese ose odo papa de woye mani bia ne ni so nyankopon ento nkwanem no ma wonyini beye panyin pa production team members Nanabila Kantanka Spatus Kojosa Akodie Emmanuel Owusu Little Beluchi ena nanaya oti obaya abrefunka oti peginka oti ewra enso enka adomdom yen na ye wonkwa ye besan ehia biom midin e de Beatrice Spiegabra yedamase